aduonu na yimu awia pram to bre kasebo ya to din se Asem Beba Dabi kasebo ni breni ya sinkonwa ya de besomo ensemo a etodwa e wo kasebo na tifinsem no ebinie na no memenda no manga na to aba ekowia ase ne nkunimdie no akọ ama NDC yamanyeku aka hu bi makumase atadin eno na namso na sebre kase Asante mantem otitina ni Emma NPP amanyeku no chairman Bernard Entwi bosi akonwa kasa ensema hodo a wode atudwa ye de ba na ye de abesomo ewo kasebo yimu na ya toaso akọ akomadan abato na chiri nsensem NDC ene NPP amanyeku na chitafo de bani ekowiase anuanom nyensa sebre kase kira na wonom ato na nanom ewo ensiedo na sansem kro na bi mu so mankranso ye bekọ wonom sebre kase nipa baako ato na nanom wonsiedo a emu enum so prepre mu oden a sebre wire sabia wonom so epre won kwa ehon nsem ahodo nyina wo bete ewo kasebo mu na ye kai wo se ewiase wo hoi ye namba ni suma namba nu anya hwe sanso no dokote bete se abotro mo brebo ode no ye nwe enya no enyuma Krobea dauma ana awie mbo am eden sam hodoi aba abesomo vitamin kan ya no ne ewo adwaman so busua wonya bi na no no ya no amanan aboto akope bi sanse we no enuanu ahodo pi na hyemu ma ya wonya bi no no ma wapomuden ho nsam bibia ejina ye sa no ne we nko na wokwa yare sabe adokota timika cho se ko na kope bi no na bibia nkoso ye emfama wo ewo nipadue no mu eno na bo ama mmofra nyine ye enuanu ahodo calcium wom omega 3 6 and 9 ni nyina hyemu ma emfinhya duonu ye ombe mo manga yimu yenya won ho asem bia nka da vitamin no wona so to dodo na ene wadwaman so vitamin choco wo ho vitamin banana strawberry no ni nyina ukwadwaman so benya bi we no caffeine bia anim etunya bi ko nipadeni ma eboa ema bibia kwasue mofra no ebenyini ama won radiant so ayefe na yeguso kai wo se adwuma akwanya bi aba we no ekọ e de ama chechirefo we yo chechireni na wuti abobel eba na physics chemistry ene ne ka ho na we US akwanya bi de ama ya wo man na ba oto na homa hodo de betudwa no wo fra wo nso ubenya akwanya na wo kwa akoto asa adwumadi no so e wo hono mo sanso na ye penanis construction workers plumbers no welders ahodo nyina no so Romania kwan no abie 0244 213 187 and 0276 221939 0273 396 ana 765 ya homa wo fra no mpanifo beto kese na won so wanya akwanya na wakwa kowuram akodi sa adwuma yi bi osanfo panyin of John Entwi bosi akon news crew ni nyina aye bi de bo a me awia mi somo medin abrewaba Kofi Twumasi kasebo no nkyeremu eni Asem Beba Dabi na asem no anya ba na no memenda no manga na to santene ekoto aba ekoye akanifo omampanyini na afemra hyebadwafo ahodo wo manyimu na enya asem ketu akra na yede abato nhyehyɛ so pepa na enioma ekɔ nanim a bibia ekoso asumdwe Nyankopɔn ya adoma bibia to na kwam na ekɔ anwumre no na afi akoye bibi te sɛ ba kusuro emu aye hu ye pa kakra na no kwasi ada no pa no kronken ena mampanya bedi akire Dr. Alhaji Mahmoud Baumia aji simpie ni apade nsema hodo tudwa no kyerese sene no masi kofa no ade no anyanye yi wode ne ho ajim bibia Jason bonkum so ebo mampanyin dada John Dramani Mahama abaso eda ne dia akonyina e magana fo hunu bibia eno ka ho bi ene obepiem Asante mantam ni kuro ponkumase a enioma nyina atadin wugina kwa ho kra na opeka wunya bi mpo ena wafro ma bibia kosu dia ma eno na nam so achama wuntumi Bernard Entwi bosi akonwa ba bonten de nsema hodo pia betudwa no kyerese we no akoya rawo sempa anede ama amanyoko no na ni nyina mu ena wo bo mampanyina bedi ache Dr. Alhaji Mahmoud Baumia abaso se opanyin no wakonkoden wayede obetumi bia nanso di Nyankopɔn pɛ ena oye ni nyina mu na won so eda ko na chitafo nyina ase ewo adwumaden a wonom aye na sabre kasa die omonkomakoma nto omo yam bibia ebe fa mugu so ye adwuma na eya asumdwe ana omo ehwehwe ana omo gina mu ahwama bibia akoso yie ya Dr. Alhaji Mahmoud Baumia wa kire se wo ye bema mapa ya asumdwe a wohwehwa ma oman Ghana so nti entamu a wo beji nkugu no etuma bibia ekoso yie ewo oman yimu na bra ogi simpie ni apane nsema hodo di tudwa no ebini omo force die ballot kan do we by people no mo say
Yankopon yenini ni nsembisa bebre yenini ni akon efrise eye ye panyi a oda ya no akyerɛ sɛ oyo obi a osuro Yankopon oyo obi a Ghana dana koma so yewura Alhaji Dr. Mahmood Bawumia ensida da bia no ko bia twɛn sɛ ka electoral commission kura no beba na ode resource beba betudwa ansana sɛ obɛfrɛ na wa congratulate obi a congratulate no obi wo kura no electoral commission kura dia beto ho no congratulation kura ebi ma na so a leader oda ya no aye Dr. Alhaji Mahmood Bawumia odi call 2024 esa no a kyerɛ sɛ oyo obi a oye nimdiefo opasudwe opeg Ghana kanko osuro Nyankopɔn said the woka Job chapter 1 verse 1 na or say the use asase so anasa Ghana asase so na bema bi wo ho a osuro Onyankopɔn saa sui ana nedai ene former majority leader regional secretary ne MPP mpanifo a wotwa ye ho ahia yatumi ahun se saa sui bi nsoso ewo yewura Dr. Alhaji Mahmood Bawumia eho na eduru baabi a yesu ena eduru baabi nsoso a yesere se duru abra wo so usu na se wansu a yaka ho ase ena eduru abra nsoso a wasa wosere nsoso na wansere nsoso a ena nsoso yaka ho ase etu Nyankopɔn nima dokro nti a obo sun na obo sere ankoyi amfa amaye na emom ade a MPP party Yaw Asante region ene se ayo titina ni ma NPP amanyoko na Asante mantamimu Bernard Antwi Bosi akon chama wuntumi na dodo na ebo ne mrane na nsema hodo yi Solomon ni mo one maame akosua asarebia wo mo gentete hotel school wo mo ne bo ama yenya ani bi etie na ye to ansem ne so ana ye de ani echirem ewo akomadan ebra abato nsunsuanso obeto odwa abato commission ankasa de wonya nwina simpeni apason fan mai na emom hwe wiem ne sene no mekọ no ne mampanyina be de ache na no asem a wo bia hunu ba bia de na dane akoto aka hu bi akomadan emabunu MPP amanyoko na chitafo ene NDC amanyoko na chitafo wodi abo ni wo hopa nya asem ketwa na yetetie ne hye bre kasa nipa miensa enam so ama watoa nananom ewon siedo yense ntwere ni asonaba ewa ahomaso ye kɔ ne nkyɛn na se ne esi yankasa wakyerem e de akyere asonaba good afternoon Kofi Ebru mejoso Kofi hello Kofi mejoso Ebru Kofi mejoso umpo te sey adom ni ntia ya de hye menua ankopon ase yenya ne ntia hye akomadan MPP ni NDC amanyoko na chitafo de abo ani kɔ wiase enipa miensa saa na tie nenamde enso ene kofa wi ebaye Kofi sade woni kan aka no midi kan mamenchia 2.9 the T4 and Ewiabre wa Asem Beba Dabi ka se boso no kure sade waka na bato mre aso ya to aba na wi memenda no em se ibinu wan sede wi opɛ kwaso na ikugina mu wo fenso north and Fertilizer south na ye bom pempɛpɛ ne ekro yese de nyame ayedom a kan no bi atumi akoto na pa ye furu ba bi a promasibre no edi asi edi samariko na yenim se wafuri edi nkane a mampani no yenya de afiri edi samariko mu na Kofi asem no nto aso no aftermath sene esi no masi ekro no ibinum ewa nwinye egbomu tutu pa parliamentary side no mbrase bedwa no side pa Techiman mamisa se Techiman south Techiman south abre intumi declare mi se we declare dia tudwa intumi declare say asume se anaso benti kan parliamentary no we na we kan yi kan se obra baton collation e koso pepepe ye beguru se azoka boys wo mo bu pentwa mo bagram edi abato komisa ni nyoma kan dia awura wo de boa ma abato koso no wo mo tumi hihiri nyina ema de ko ba ne se wo mkura se abato komisa panipa no se won declare DC candidate no se wo na edi nkunim san se ebere bi abese no Krobea ya 4 years ago no ye beto odwa ne se wo mo wasusu se MPP for no sisi wo mo ehye wo mo egroye de declare wo mo ankasa candidate ne se on every kan ye papa agreements akosa honorable
edi ono ane we incumbent a wote so edi bayire no ana ede we ya decide that wo mo ehya bato commission say ne sade a yen hye anase yen kase wa wini ti commission no de ehu ne matoman fo eba mu edi enya asem kitokra ene nam so a etimi edi akochina menua edidi mu a na asem ba ko a asem ba ko fedi pa nante ye free man south akomadan enso ye demu nemu a ana ye te ya ne se nipa dia boy ni brantie ya won free zongo NDC achitafo na wo mo abepie mu akomadan your version of Krobea no emu na die ntia kofi ubi sa se die ne kofa ba ye ye kofa ba ye e se Dr. Cheba for ya wono candidate abato no kwa wiye no nya 20,254 e no nya ye nipa oni no si agan no NDC afam no nya 18,699 wo hwe kubeni no so advertiser ono so nya 105 etina Dr. Cheba for NDC MPP afam no wono no wafiri edi enkania dese nkunimbi atumi aba eti nkunimbi e ba ye no yenim se de a ahurisie num ne ade wo na papa de fertilizer awo bi akogu cocoa shed and wa pack say what be man kruto fo no wa ye beto abanyina wo mabi ye wie nso be mabi na prakopa ye wo a ani ehuru se wo mo aka de share ni ye ne say ya zongo boys numbi na abo awura mu a wo mo akobu dan nani di wo mo akoti kwan so asesa fertilizer ni bia ani aposifu abedu ha sabra meka se media komandan minia fedi le bewe etututuo dum ni ade ma branche ba ko uhwe videos no a etwagu no branche bi aprepra ama hwai deja osu abi piemu a wo mu ewa ha hwete bibia so bi betu aba ne tututuo no ene se branche ba ko no de twa sekan wo won sekan de bi atie bi mu maso nipa miensa wo mu atoa ensiedo nipa miensa atoa ensiedo sabri ameka sei wo mu to aprepra kwa bwachire no yensa da kura ehuna no ama potifu anda se tututu e wa komada mi giri tente bi esa soja fon so ba bepi mu akomadan kofi aye deja pa e wa ha na yenko papa won na ekoko shedura wono na kofi ye de fertilizer ko ja no so e ba beche MP before the ko jai na di sifo ho no mu kwachi kwan se ko mu ko bu ani se wo mu aban na aba iti akoye global bebre e bu fe di akiri dem tie owura eye John Yeboa wo bra na woni me bonko bonse body tuja mene me yiri asori anopa a yetiti ifi yanko ba bia nti be nonson mre anopa nonson mre pepepe e ho ne hu se emrantie wo mu bombe bebe ene se wo mu ewura fi ho no wo mu ba no enipa no ba edu ekobe du mienu afi wo mu ewura fi ho ebi kuta asekan ebi kuta aba ama mi hunu ama hama kese ene akoto manu ni niema bebrebe ene wo di mi kura me ka san ko wo nsan ko because na me hu adikude enti wo pe no ha wo nsan ko siria na wo bua buba ena ja wo bae ene wo so wo fertilizer wo fia ene am so fertilizer obi ani fertilizer bi ani ha de begu ha se no ya be fa ko na kaza ni nyemo so wo be sai no e ka mi nu am fa so me de amaye na ne sa ene wo say ebi na ho na umpusa se emrantie ya mabai mama ne ye mufre he wana asoma mo anje wo so mo dia o mo maka wo mo ni abre ha wo mani ede sekan ni ade a mi kura na me kase ebi ani ho ne de kaka ho na me misuro se ahwe kura na obi de aba kura so abomi entina de pesa mi kanya se hadi fertilizer bi anya and also wo mo fertilizer e wo ho ntimi fasafoa e ma wo nom ana me sasafoa de me mfa ma wo nom and de ta me ka chiro me sasafoa no de me mfa ma wo nom na mi kwa mi koko wo ho me mfa ma wo nom ana wo mo se me mfa ma wo mo a ene wo kwa kobu ani ana me se ne sa de wo mo kobu na sasafoa no de me mfa e ma wo nom ana wo da wo mo ni na bebe ewura fi ha ebi su gina anim ho na se wo mo eko nti wo mo ko ya be 5 to 6 minutes time na me se wo mo de hama bu you know credo no dia me wo mo bu no man kwa ko bisa se man ko hokura ma ko bisa ya de mo bu no instrument man ko interview bia ho ne no anse me de me yiri wo fi ha
nipa omo hu se ye ebu a wo mo epu ba ho bia ni ho a ye ne ye ya adwe se ye kwa akɔhwɛ yanko di bibia no esi animu ho a ne nimu ni mu kakra no say ye wo fi a me ne me kunu ha ne dede wo abontene ame ne me dede wo bi kwan na me mpese mo akɔhwɛ ene ne ye wo fi nti ho ha no o mo abie pono no ene me kunu se ade monko no se ye Fertilizer wo fi e ba be fa ene o se Fertilizer mo na mo di bejae doctor ene di bejae wo mo so wo mo de nti wo mo to aso ba be nipa be 10 wo mo ba ye no na fet mienu sisi wo mo se fet ni bi ni na mema mienu esisa abobo ye kon ho ene wo mo se me kunu fasafo ama no so fasafo na ma wo mo ni koko hye de wo mo na tweso ene wo mo se wo mo fet gu nti wo mo kwa akofa ene se fet ndi enye wo mo de ene wo mo se ni wo mo akogbu ani na me kunu se ni wo mo nkoi na wo mo kɔ ho ene wo mo kokogbu ani there's no more threatening mo this wo mo threatening se sika kuta wo mo ma kuta wo mo aba we your friend hama ekuta wo na je se wo mo hunu na mbisa ba ko se na de wo be kumi ana ho ano aso me kojo je se ma me nku na me sisi makumi awie wa kumi na papa anti se abo be se me wafa nkoto ba ene ne ma aba me so mo nko me ya bai ma di asoma di bem ene ene o man kan de osuma wo o man kan de osuma so on be free zongo akoma da zongo ene wo mo se wo mo di anti wo be se wo ya ndisi fo wo mo di a wo mo ba be sesa ana this comes on message wana ani dia ma musa wo musa me ka asa me mfa ma wo no mo se ya mfa ma wo ba ko bupunu nani ya de ma wo ya mfa ma wo ba ko bupunu nani nti wo mo ko ani mo e ko bupunu nani ti ene ya nkonti sa atom na ba sa no na me yi mi phone wo mo ko ani mo ho no na me yi mi phone na me frɛ me bra se me bra wa ma unu ya ba ko pa aka no ma bi efre yi nzongo se wo mo ba be kumi ana o se adan na me se wo mo ba se wo mo ba be safet me se me ma wo mo mfa wo mo susu wo mo be fa enti aja ya nsu enti ni wo mo nye kikiki nti wo mo ebu ani nti sa anya sa de a wa mfra police for wo mfra doctor sa asema esie no na me de man ti ya wo ho ani he se a police for be lande ha ti a police for no be ni mo na ma mitimi ko ani mo hobie ene kese me ko no mo bu credo ne credo no so da e fom ene police ni fa credo no ene o kan pono to no ori si ani no se ye nko ena bai Asunaba hello okay ahomana katinti no de ekoso ewo akomadan ena Asunaba eto yenkran na okasa bambofo anase asrafo enso na mkwanso wo banti onkoso ma nani emon pempe na de be fira kira ba bia no bere se me besa akọ ne nchen na yakwa akoto aso na wo ukoje fertilizer se wa ban na aba no de wadi ni nkura kunya no ye de nasi so na wakọ fertilizer ho mabunu yenhwe ye hu ye o ye to ansem ne so na sa basabasa ye kro no a ye kọ mankranso ebi asi ewo ho no mo sa bire kasa nipa ba ko ono so wato ama ade hye bi eka ho enum won so guayarasa bia se bire wo pre wonom nkwa emu aye den ede ama wonom enso ewo ho no wei eya kwakwo mienu ene de kobo ani enam so abambofo kra so twitwi tuo a senko bebo ama sundwe akoso na enso da ene nam so asebere kase okra ba ko ato ya ade hye num so wonom eprepra emu eden na critical combat eye enso ntweni ono obutum potem ho no mo wono so eto yenkra ya ambulance driver ba ko ono omamiamia na pa anya asem keto ono ankasa na no asem eni Como fosse bien, ballot can do we, but the panel must say can pass. And yes, a committee ambulance network office now for the say, Mammy says, I really see no brother. And I'm call office. You call coming for doctor, and you say one of most of the officers now who are duty enter the office, one of duty. And yet, you can't talk about that. Officer can go and hear about that. The two of the and I come near about who comes to never know service. Young cover and look and not me on the situation and yet no see black. Young cock, you go for director. Now, on ambulance in my now I am a fan on Conam's young cock. You drew good to Anna and you see chairman. Go Bruni or say the Fuka Mianco. The Fuka Mianco. Obi get na metina mu na and these boys in war me papa omo bo me matade me uniform say uniform and go no and say me uniform person omo bo me ama me moja me nim na I have some pictures here omo bo me ama me nim moja ana live on say to you was a good job see
ọmọ party office nkyɛn ɛna I walk from down there nsa akɔ akɔ ɛkɔ àwọn hospital nti hospital mi kó wura hɔ asa ma ɔmo ɛtiti mi no nan dis bonus ɛnfuro mi so asa bomi wɔ hɔ ambulance personnel nti mi kura mi nam yɛ duty we were patrolling we went to Kurusu and then we came to Duposo and then we came here so that if anything happen then we attend to my call hospital ɛna my family doctor am a report nti right now I'm going to proceed for the case we call police station wɔ akɔ na maybe a police report name nti I hope sir Ghana police will do something about it. It's like man can so say to aba omo mpese ebia obi be jubilate and now say we need what they want us to do anytime ya no omo mpese ye omo dio miwa e ya bi ntire eni ayetie yi eye ambulance drivers ebre kase mankran so wo mamia ne pan asem keto ne ebo nya di bia boroboro ne tire ho no akoye awrehosem ewo ho ensem na si osamfo panyine ofa John Ntwibo si akola bo enoba efiaboajo gina fidie na chichinchin fruma no bone ahodo nyina ema wunya bitie kwame direction so boy ma Facebook fo no enya enfonyina ahodo eni videos ahodo nyina so ehweye ewo Facebook ne so na me awie meje pene de metachere ma begu kasebo yi ho saw midin abrewaba kofichumesi ye sore ama Asem Beba Dabi nankasa atoaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. We beget the same wife, you know, you're tested positive. I no bieno. Says he a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus smokes, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, a fear, one more tour, and 1 meranumsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I diaco doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawa in Fidu Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk radi. A Jajai. Wonderful. Mesegana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear nim D4 and a trewa woman pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine soa. Owo ni nyina bi. English nom ane maths nom. Me say books be anywhere. Perfect series. Any bi. Na GS. Ane naka. Enso am approval. Enti obata bia nkoto be maneba. Hey, and na say we there. School be kura betumi akotu akoton. Amani students o. Na eno kura de. Wo table no so say hwi. Wo mo say set mock exams. Terminal exams. And midterm exams. At the mass school so a here wo mo a. Etufo nko putu aja station hwa. Enkran danso man. First stop. Any omamu ba bia ye tonton books bia. For 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa plus mixer. To malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixer. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband. And there also wo ye Hepa plus wife na abua no. Hepa plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfiedu mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549
297-463. Pepper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edwedin kraso ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na ope brese. Okohwe onipadua mu. Se de onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasade dudu ewo mu, o blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by Grace Medical Center the amount say, and Jamu Bia, Bramian chain, my yen shemau. Car cry a day bumpo, a brano, ye the coffee tem correse be bia de ye, nay you nipedria, ye didn't coordinate ba. But what ya say, be shamu, and tentem, na bibi sewa, ye winning tem, yet me asrano. By Grace Medical Center, ewo kumase bremai, DVL and Enchempe, or Sequoia area, wa, BBN Yankasa, 0244 97 68 05, BO 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea, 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 Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete bete, 102.9 FM. Ori abe, Akusie ati quantum pon mo, Sir Orni Marika na o Akokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi wo ha, Wuko tie, Hefa piao. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete bete, Onua, Ori abe, Akusie ati quantum pon mo, Sir Orni Marika na o Akokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi wo ha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mugruhura, aye yeme na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, yodi America, eno na wede, ohweso, edidigi. Otek, nyame ma nyuma no, enkoso. Openya wo pie adwuma no, enkoso. Ninkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa ma wo de anwode omo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obrane ho hwibio pata ya sede na ade ache na ade asobie bebi nso wo mo so na ni asem wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpa aba omo da so busua ye wadwuma na papa wo die ne chense the cancer ayi ni na asiankam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi o je mo nyinkire ne dmanu ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire wo mu gu ye ni ma se nya sa na mo tie o mo ka se adwuma na o mo ye no e mra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye ne ya na o mo papa nka wo mo the free sabre do hwiri kopo bra wodi obia beko wodi baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awade wa ho odin tumi no ense wo manya kokuduo emfanya kopo bra wa obefi woni mo nyamo adum ni amen nti me kwantinanta na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi wo bi kunu ne de ne so ana ma antenanta o call ya o check scan date no date ni nsi kobi ne de so esan kokosi obi kunu so Asem Beba Dabi nti mama keto adi me hu ya o ka kire me se watimi adi manim ama makwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je tum se woni me na enyim
ama na bɔ na busua amane na afei dia me se mesisi wei na se wei na obi kunu na me pese me de ma no a ne nsa ne ne nan nie ti ma me so adwe ba me tim ne se me hu da me nyem me nyem me nyem ndu ba bia na me yiye nti na me nim awo no enhyehyɛ ye da ho ti me ya se a obi nyinsan de yemfa ma obi ba se obi kunu ne de wo se me de na ade ma no na de oni ba nire no me ka kye me pass mi na me ka kire no ntem ma me keto aye se ene sa de me kan kire boy ne se nyinsan no mayi agu ka kire kobi no a ne se ne ma ne papa na tobo o ma wadwene se ka kire kobi no se nyinsan na amode beto nanim no aye dey mayi ato agu se be ya eho na chi be kata boy ni hu se ne ba bi wo me ho a kire be kata me wo na me ani me wo ya ne nso ye me operation wa ntumi anwo me amantumi anwo nti na adwi ko si se anam so ye srem ni nti na o se senka anya me operation aka me force se me kyem kura anka mewu me mba biem na ba ma ne kansa ti efro operation honom no wanka bibia me efro hospital ba wa boka wa ye bibia wie yi ma ba fie wa start ma onyim nyina ono ana na hwe onyim na ono ana hwe me akwa no bibia from beginning na ahase nyina nkosi ending ni nyina obi kunu na ense yam operation ya me ba fie no ana yenya 3 weeks na ba mu say because we din kan kasese ye ono a mewo bokọ enya ono enti na adwen ye ne ntama ne koye DNA obi kunu ne koye DNA ono nyina na ko DNA fo me ni nyina na ko DNA fo eno omo ye da eno omo share ye da a date ni beba ye nko omo office won koje results no on be send afa ye phone so ti ye send ne de ma no ne send me de ma me no ye ba no afre wo mo no abisa code na would be DNA results ni mu no na me frɛ me de number for krampo frɛ say omo mfama mo se de bi just a number na me de ma wo mo office ho ne no a no betimi ya use dia na me see you ntime na me chepu no me hu so me hwehwɛ ya na me de sa number ni from no me de koya se ba ya na nye obi kunu ne dia hey obi kunu vindicated baba akoma me Asem Beba Dabi me Asem Beba Dabi baba akoma me bio Asem Beba Dabi enti obi kunu koye DNA na DNA ne ba ye no na nyinsa ni nyo obi kunu dia na nya ono dia ye nyinsa nso waka kire ko bi nso se wayiagu enti won delete wo hu bibi akra mfiri ho wode anadwo bi me ne medala sakọ adwuma eti me ba ye no na me se me penku ka trasra eti me bi enku no so a don so ko ana me ya don so ku enku ni on kana kura wate ni ana me to me enku ana me de sra OTEG 102.9 wa don so enku ni na die enti no odun so gu hunkum na wo ye da na hu se dun so de wonku ni na to so abante dun so enku ma ti wada ma hu ya hu se dun so enti hu hia na hu ye me ya na me de famani mo me de famani wasra wo yire dun so o sre yaw me de famani ana hu se that don so no dia franco no Mami ado. Who will you say? 12 years. What did I say? Form 1. A dear in our coastal wall, one name for Phantom. Can be a woman fight say, they are more right. But 2022. And then, because of me, so I'm one. You call me and Bantam, me buy. Ame katakata ade ma ko bin tani tani pakona pakwa demu hono mo sate sadien sema ni dia kwa dana mi no for since tinna me kan tinna bi na sadien o sen sadia o hema se chama side afa ana me ndie ni ye di we na ma se ko no se me ma si afo na se ma se ko no se sadia onye me da ahwete ampa na se Asem Beba Dabi The all show at dinner and for you know, so no what that is and no crescent will be no other. And now, if you say that time I'm 11 and the coach or no shot, you say me dear like at all yeah or false or for swimming on me, yes, I did. Say, I did. No, by I said,
Me wa ya sa de na me say ya say ne be. Krobea nie. Na me do force me ya sa de. Asem Beba Dabi. Okay. And your force no na hwan na wo fie. Na e wo fie na. Krobea nie. Na me ni bo. Ni ya baba ku kan so no so kwese. Nti na aka me no kwan na e wo. Na me sugu me je fitwa no start Sada na bu akwan put me bomb fun me de me film de so do be ba be me o ti bomb fun California no e bomb fun se me di no Krobea nie. me bomb fun se me su Asem Beba Dabi. na se mu ma ta se me ba to ma me no ka se me se na kan ti obia se gudu so mu ko se akwan put me tum di sia kana man kana no kola kisa se me kan na djuma ba bono na nani ma guase ni o kan fi de bo kan dia na ma eji ile Okay. Ena wia yi odoma nkoma nyame ayeyie enka wodin. Awia yi odoma nkoma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no. Adofo ne adehye awia yi yebema yenho yehyiehia. Yebema yenho aha na yama yenho akwaba. Aha eye otek 102.9 FM sunie ene eye dwoada ene ye da foforo awurade nyankropon aye se yensan hie bieu enti saada no aba amene nyankopon na da roma yasane hie bieu ne ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene e ba besom dwumadie yi ena da biara da se ye hia asem krope ne ye kan de kire yadofo ye tiefo ne yade hye
yɛse yɛde sua deɛ ɛbre kro na mu no yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so enti na awie yi a yɛhyia yi nokre baabi biara a wo a utie me baabi biara a wo a ohwɛ me yɛba besua deɛ na afei yasan kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so ɛna awie adwumadie yi kaihye ne nso sɛ woyɛ live ɛwɔ Facebook ɛna YouTube ne so sɛ woba Facebook ne so a hwehwɛ Otech 102.9 FM sɛ woba YouTube ne nso so a hwehwɛ Otech 102.9 FM na wohwehwɛ na so hu na wadama ɛyɛ ahyɛ hyɛ adwumadie no fama wunuanom social media so no so ba ahyɛ ma wunuanom nya adwumadie no bintie na wonya bi nso nhwɛ ɛbre kro na amuo no ukọ Be Love Radio ne nso so ɛwɔ Spain abuchiman no mu a yenuanom a mu wɔ Spain ɛne ama ahodoɔ ne so na mu tie yɛn no moma yɛnchiachia mo yɛmɔ aba so na yɛnam ase ɛne mu tie ɛne mo hwɛ afei wo ba United Kingdom man nso mu a yɛwɔ Sahara Radio ɛwɔ hɔ ɛna yi mo a mo monitor yɛn all the way from UK yɛchiachia mo bɔ mo aba so yɛwɔ Brainy Radio yɛwɔ Amansan FM yɛwɔ Abawa Radio ɛne yɛwɔ Patmak Radio yɛwɔ GN Radio ne nyinaa nso ɛwɔ UK man ni mu ɛna yi wo UK na wo hwɛ yɛn ni a nyankopɔn nso ɛnhyira yɛwɔ Kings Radio ɛno nso ni TV deɛ wɔ Paris France abuchiman ni mu yɛwɔ Dache Hima Radio wɔ Denmark ɛne yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna adehye ɛwɔ United States of America mu no ono mo monitor show no live ɛwɔ Sky FM Columbus Ohio United States of America ni mu ɛna wia mu nyinaa yɛchiachia mo ɛnɛ yɛde nsɛm nam na nsɛm a yɛde ba no adesua ɛne adekyerɛ ɛne yɛde ba abɛyɔ hyɛ ne nsuo sɛ baabi a wo hwɛ yɛn firi bia no wadwenkyerɛ wo hia enti baabi a wo de firi a wo de ba no fa ka ho bi na afei wadwenkyerɛ a wo pɛ so de bɛsom ɛwɔ dwumadie ne so no ɛno nso watapo na de aba comment section hɔ na yagye na yakan no kama ɛwɔ afidi kɛseɛ so de ama wo afei gye saa WhatsApp number yi awia yi nkɔmɔ a yɛbɛdie nyinaa no wo nso wadwenkyerɛ wo hia ɛno nti wo de WhatsApp voice note wadwenkyerɛ no wobɛyɛ in voice note obekasa agu so na wasende edi ama yen ewa Asem Beba Dabi before number yi so 0536222554 0536222554 odo WhatsApp voice note no efa so mayene a ebrepam yebebo no kama ewa afidie so nso ama obi ate wonka awiai obo ade achia me afa nadwa obo awiai akwaba ya eja akra ompom te sai nyankopon adome ho ye pa na so nyankopon na daroma me nso me hoden ena wiai yasan hia biewu a ye ba besom na dwumadie die da bia ye ka de kira dofo sese ye hia ye de dwumadie ni sua de de kira ye ho ade ena wiai saa nso ne ye ba beye no na enura oman Ghana kokoto aba abato no aba wieye matete se miaye bi pinche bi kokokoso wutie reporter asonaba de baaye mankranson sensem nom no de keke ka ho a ehu hia mamao sima ba kope fake bibi kire tifo akra yenchia yetiefuo nyina se akra se wudi nkunim na wanhwe nkunim die ni wie a ebetime edi wakowie baabi a wanhwe yi a ebedu se yede wa ban na sisu okra na okra na se ada se onti ase ana se wo da prison enti anigye wo baabi ekopem anigye murusuo bi ebi na bebe ye no ohurihuri no osa na weye na ni tie no odaje no odaje ohurihuri safi ohuri ba ko ohuri ba ko ejem so wakwese jenum ejano na ehye no wanigye no baabi akwa wie ni enti se wanhwe yi a anigye no wo je no ama na ngopem baabi na ama ne koboro so a ebekwa ko wie wareho hwe yenhye ne nso se enye ne a wadi nkunim ana wadi enkuguo no ena bibi betimi ato no so obi betimi awuo ana ebepira
Yenka say yen yedi nkunim de bepra ye yi ye ne yedi nkunim na firim. Yeah. And this how wo wadi nkunim no so betimi apra bi. Yeah. Enti na wo say odwen ho say me gimani de nanso wo say me gimani kopem ba bi e wo say kopem. Sure. Enti eni sa wogi wani no ema no boroso sa wogi wani no akoso obi atade na wo twe no obi post atade da ho na wo wai big boss ibon si wo mo wai ekoba ne sa ne wo no nso so adi nkuguo anase eye wo no na manyokuo dia no wo no so ntwema ho ene ka wani gie no so ko bu obi punani e ka wani gie no wo kotete obi ayi ene so e ka wani gie ho enti ye hu ba bia ye gie ani akopem ne ani gie na ngowie ya rewo. Okay. Nyame mfasa ma okoye na obi ma ba so na pe obi twese kan na odikowo obi matuo so na pe ya yankasa wo na waban abenti etuo ne bo wa emo anase kan ni twa wa entwa o ebetwa de en mo de che wo nso so ono nso obetimi abo a obebo yeah enti e wo se wo gi wani kopim ba bia e wo se edru medase aboa bebe te asemode e wo na brabom abebete asemu a de no enijie moroso be she ne krama enti abebe bohwerema na ohurihuri enijie de eye se wote asemu de ene paba wa brabomu a ma wani nye na mom o ma ne gye boroso kra etumi kum onim se obi ani tumi gia boroso no afem wawu obusa doctor for they will tell you bibia moroso eye bone enti abebe hurihuri son wotin ani no na baabi a wahuri ni baabi a wokosini yechem sura abeba to jem hwan na beje no wanya yifo en wuye good ani die ye ma wani nye eye ma wani nye o wa atade pa bi ahye o wa asa bi a di o wa nkwan pa bi a nom ma honto ma wani nye wa manyokro na aba ai de ono kasa ma wani nye no sebe nko no na nya ayanka na ni beje enti wonso ma wani nye na emom meja wani je no wate fa tape bi to wani je ne ho na hunu se ahai mitumi gisi emfa asem ma ahai metraso koye se ya edi asem beba wan hwe ya ubenya asem why mama ye ne sa na emu aye arofo enawie isa wa join ye ne a oba ye social media ne so a mehu se Joseph Dankwa a join ye e wo Facebook de so osena na ya Krobea Asante awie mema wa ha awie yenso ye wuram na ye ba besom Filippo kwa America sem ozi say at long last the battle has ended yemfa congratulations Emma Dr. Mamudu Baumia na fe wono mu a onum dinkunim ne nso yen congratulate wo ni nyina aka ho Starboy osi akura me wa ahafumem airport enna me nso me hwe mudwumadie no live and clear fa message bra wati ase Fante rapper eno osi akura Krobea awiamiam aha amankwa Steve osina na Krobea ena wie ye kan ho Nyankopon enhyirawo kwakugye bi ono nso wa mankra nso eno osina na ya Krobea Asante ene menim abusua ye nyina ya twa afidie ne ho ahia eneduo ye nya Asem Beba Dabi betie na ye besua de ne ya kyere ye ho nso ade Degba Augustina eno osina na Krobea wiam a hebro Nyankopon hyira pa wate enu adwuma pa wobo na kranche eno osina na Krobea jata no nie wadama mamenchi achia wo wonu abedwafo nyina ene yenso ye wo boase akapori so ene ye monitor show no enso di free ha Nyankopon tonko so anu onyam kese yate Francis Tete ene osi akora menso me wo bantema bonsam jem ho na me free na hanso na metie mo Nyankopon tonko so anka mo ogoro mensa nsunie manso asi onwufo no wonom nso abewuram ene osi akora Krobea ka ho adanse akokyere ena Prince Gibson enso wo osi Nyankopon tonko so nyam kese na ontutumu anamo emfansiye asujua de ne ho akyere no ene ye kana semma no de ye sisi no ene ye kana semma no enti da bia meka se menim abadwafo ene matiefo
ye nyina na ye ka bom na ye som ewiase ye som Ghana esom asanteman ewo Utek FM so me wo abayewa bi ewo manim ha ewura akwaba Pacha me joso good ye frau say Pacha fam perpetual mama ne me fa onsa betumi do nsa gu bibi ne so fa gu table ne so na kasa mo ano no nko we ni mo why perpetual de ayene Pacha wo ye de ni Pacha me not na me fa friend perpetual ayene Pacha wo free frafra Krobea so boga pe ana wo foka Pacha udru boga wo foka me dru boga me foka bi on foka bi Pacha okay na ate hin Pacha me te apre hemai Santasia pre hemai wa betena hwache Pacha betena on 2015 adwuma be na aye Pacha sesi ade me ton niema de niema entare andi eska wom mu eska uye go kama na wa na akofa ton Pacha meni obi na eye adwuma no me se me postina so obi pa na maye makwakoje abre no powerful enti wo de social media no ene ton ntade no waya ade ebinum yiyi wo mo ho social media ne so ebi roro wo mo ho ubehuna wo so ne to bi nso yiyi ne nufu ho nom ne ade ba wo de ton onioma wo ton wow eko Pacha ne eko amanfu hu a wo mo frewo Pacha no mo frɛ me wow yero ho ate Pacha wow say Pacha baako ena asa anyem baako Pacha no wadi mfie say 24 24 wow oni bema baako na ebe wo mienu yi Pacha Dabi wenku Pacha okay ena wie yi nyabotre ma wo ho ede asem ena de waba menimetiefo nyina anim kyerɛkyerɛ wasem ni mu entu nsim finfini hyase ne atiase yie hyase ko Pacha meni abrante bit na 2018 e fene Daniel Fosu na me ko school na me ba bachelor BC ena me di hu na me say sports enti o de to meni so person ne metena ena me ka kyerɛ nse mate ba na me nya kwan san sports ni na me nya kwan nko no hono de bia na ye de ko ba bi ma ye koye ekoko America enti ye ko ba ko baaye no ade ye be kyen ye beduru ye na ade kyen ye ena wo frɛ me se me wɔ na me se me ko ba bi o nti na won se me nka na ma beduru ena o so sɛ me na ye Saturday na o sɛ me na metimi aba bebi a wo ena me se okay na me ko ba bi de ba o de me ba na o so you ti wo kyerɛ me bebi o te ena me ko ho no me koko duru ye na me ne kasae na me nyu ko that day no ne me die once ti one me die no ni 3 days na papa frɛ me se BC na metro no we kru mo no na me so you ti me ni menu a odi mechi ne koe e koko duru ye no month pepepe na me hu se me menses number ti man kan kyerɛ no na me full car sa ba ka kyerɛ me papa se me ntimi ntro BC no wo no pese metro no kumase na o si ye me disua ho hia nti se me ntro de a de hia se metro ntimi nsambra me bedu ye na boy ne so atu kwan ti me bedu am ka kyerɛ se me menses amba o na o se me ntwɛn na o akwantum to bedu a to oba na o se me menses amba se won ntimi ne mentina biem na mo se me won ntimi ne mentina de me menses amba nti won twɛn ne nkoya di ayi me nkotwa scan na me hu se me nyamansa ansa no aka so ntimi ne mentina biem na o so okay ntimi ne na koi me kotwa scan na se me nyam menyam na o se sa enti nyi se nyam na ka nyam se yense no na ono kro ba beto school so enti me ko so ma me na ma me se da bi asha se o de nyame no da sa che ma me ka se yense na me to school no so ena ti ye se ye kwa akose no ye chini ya ntimi bebi ye be ko bia no na mo so mo odi kan ka se na danfo bi so ni mpa ma me bia wo ye bi okro bi so me refi kro ni din o de mem okro bi e din ti me ko ye no na ye na ma me na firi o mo se ma me na firi o ti na danfo na odi ye ko ne ka se de aye ne de enjai ye nyai tu o ka se you ti na danfo de o pa mu yeso o kofi ti o ye se o ko na me ne fro ka ye ba fi no se pepe ade ne de ye be se no man kasa into hospital we ben ye honum
ye drew no say high last stop nti ye wura ho no mo pene de ya ye be say no and I'm see you nti me call ye na ye wura ho no na midwife ne say on the on say no no ma ye list say enko just scan enko lab na asefo say ye pene de afan ye pene a ye mpi ni enko so what's na hwa na o ka say okay ye de menwo and I'm see you nti me start say ye asanza na me ko school nti na me fere say me pie ama na mfa hu say menyem ti ama me ko adwuma na ono so ye mpabo nti na Saturday Sunday na obafi na o ye no patase nti na me ma me ko adwuma na me nua aketwa no ko school na me obia ni fia boy bi no ye POP we ho no nti na obaje ma de etwi mu mako ni silver ko ye aduane nti boy ne baje anti me hu say boy ne ben ho no na efie so na ye ni light eni bibia ho nti na boy ne ko ye POP na mako be bi o ye adwuma no na me so no mu ana obonwom na sa na mani aka ma me fie adwuma ba na aba be frame na ko POP boy na adwuma mu baby a wo no na eye fie obi fie na o ya na o ye adwuma pachane waba ho be ye na adwuma san akọ pachane okay nti na akososo ni ko suso ni mu se ba ya mani beka ti me ma me fie adwuma ba na aba be frame ti sa nyame me metina boy no honom na me ko boy no honom na adwuma mu honom kwatena tena wa akopem se time so sa mewo na de POP no de abosom se na ye otna honom yia odi afiko ene ye obi ade ye dan kakraka na eye full house ba papa no ma me ne ka che ne se oye wie no na oguso awo efie honom ekọ na adwuma na ma me no abepe na asente ma me ne se wontena ho hwe no December obeba ho so peso ohu no okay ntina ne fie ho ne ma ni na e beba e be si boy no so na boy na hwe ntina boy ne gusu ye adwuma ba before na wo ho no ma to aso nti boy be ma na me ne nyem ye no hu se me obehu boy no cry na me ni phone ntina phone na me ni no na se boy no e be so send this kakra na wonya obi phone a otimi send this POP ni ne phone so e de mame bibia ni a ofre boy no ko otimi nyame nti me wo ye no e na ye to akra ne din kama ye tete wonom sa na o ka kire me se wate se akra ne nya 1 year 5 months pepe no o start so obro me hwan boy na me ne na wo no Daniel Fusu no pachane obro me sa said dey the entire obro me na ne se o se wate se akra na me awo no enye ne ba because ye tuntum e na akra no so ye kokko boy ne so ye POP ni ye kokko okay nto susu se akra ne ye boy ne ba akra ne ye POP run nti ya so na di boy na tem otimi di boy na tem ti me ya na me kan se on didi obi ba tem za me ne ni bibia ye nti se me koka bi ma boy ne dia na so obo me sikasem kwa na me kwaja ma akra no kra na ye ntoka wa bro me kra manensa kra ka me ma me pen ama ma me epira won nsa ha se obo ma me pachane obo ma me pachane entoka me ona wono me ko no se me ko diska na obo me na ma no pai ti moja ba na odi na tale epepai moja ne ba pa ne wo fa kra me de ne namba ma mo kra ya we mbe hu moja no nti wade phone me bobo me sa na opepa moja se me ma ne nka he ya no na me suyo ti me de ye fi o ye ni light me de phone ko ma obi so on charge ma me kodu na fi o phone kra na mia phone so ma lock abeda so ana me kan se de bi phone ya sam sa de koma fi o phone hu se phone na me be si so no phone so ai de aba phone so ti me de phone no koye na boy na oje phone si so ma me ne so mo valandem form hwe se phone no obetima ya ma lock ne free so a na wadi kan abo me na ma free fie na me beje me phone no wasa toa me wo fie obeto se me ni fie no na wasa di ekire efa akwan so no hu se me te valandem wo ne boy no oba na obete boy ne won se wonim so ne me ne wo ha na boy so me nim se me dadada mi na nim se woni abaya ne wo na adenti na wo kasa to ne kasa na ma fere kwa na me dem tisi kwan so a me je me phone na me ko kwan ni mu anu wasa yi ni sa bo me na ma no na paye na sa bo form woni abo nim na moja pram na mam na ya aboba 7 na mam ko tokwa wa bes na koda na mam yes anya pepe na ekekam to ne menua ga wona abiem to mo ba no mo se eye me anti boy ne bo me sa no no ka se men kama no ntum no anya de on fa men ko ti moja no me de men sa so kama shama no se ya me bie me sa na moja bebre na ma ja agufom ti data na me mam so ne girl boy no preso ta pepe no wo me mam e na me mam nsa ha se twi until my very week kra na me ma me ntimi fa ne nsa na nya bibia ba sisi ade ye ko enti enu mu abobro na odidi me ma me ye korensani ye busuam ye no nsa e na ama no so ye hook up me ni nua ba na tutu sa enti e ba mre bi na ne fo ayera enu mu 1 month 5 months no 1 year 5 months no fa akra no twi fa me so fa akra no e koi
se me minimi nua be ma be fa ne phone ewia ne phone akwakoyi ne sika ampeni ampa so ne phone ne yirai e ma ne sika eda so I think say 15 million saying e free so into Tracy am MTN for Tracy am si nipa kro ne koyi ne wasafo o se me minimi nua be ma na me midi na chi ne kuko 5 scan enti obebo me dede wo fie onti wo mo be twehye na ba akọ ka se me nisanya na ma first scan na me nko fie na me ne ka kan boko na am see you ti boy ni ko fie no na me di akire ko fie na me ko ka me ko ni wo didi na am se Daniel na akọ no so me na am se me nyam na ma first scan o me first scan to my kan boko ni e bia e be hu ni pa kwa eden wo first scan enkwan ya wodi do no wa hwie enkwan na gumi so na wo hwima akra ne free me nsem na me kana say wandi kan po anhwe no hwie enkwan ne free me nsem no mam e free na kwa mam mbusa ni ska bim ska na me na mabusu afo afa ne yemfa enu ani ndi ni yemfa hwe akra mam mbusa ni ska bim na me sane akra ne si wa say mam mbusa ni ska bim dia ene onye ne ba o kan sa kire no me pa cha ne onye ne ba na so sori na okọ adwuma o ma akra ne ska me anka say de me hu kwan me fa so me den medidi e woni fie ho pa cha ne ti me da me ni am yesa me kọ no na me say de me kwaje me ba ti me yesa me kwaje me akra no so fa akra ne mam bim enti uncompleted building bi ho wa fa akra na mam no de akra no ru adem ko tup no na me so me ko dan sa dan no mo wie no ti me da hwa senka homache me so e bia na koma beba beto ne yim na de akra na ma no akọ adwuma ti me da ho no na fa me osoro homache 4 na de akra no call yesi be bi di dom paase akura bia se na de akra no kokọ ma obi wo se won hwe he dom paase for me na dom paase adansi dom paase nya kwa so baby odi akra no kwan de ne odi ko dom paase achi ana moto be fu moto bi service kra ni ho enti ya ne dom paase nkuru nketo ani bia na dom paase de ho nya kurase na odi akwala ne fa ka akọ ho na akwala ne wo sei 1 year 5 months wa na odi ne ko fie ho se so se wo ma usika e ma wo mfa nto aduane ma woni akwala ne dia eni onsom nye ne ba na wa odi onim kwan a obefa so adidi okay waje ne ba to aso oje akra ne de ne ko enti odi ne ko ye no mesane ne ekeka ya ma osa bepa me twa na sanse na mpesa akra ne ba enti no osa de betu manim si entena no mezaji tum senka e bia me ne tia ko be pene si enko fa akra ne mra ti me ne tena ya dru baby entokantoko mu na busuafo ne sese ye ntimi ntena bie ma me nkyere de mepe na boy ne nya mame na on twe ne ho na mso me twe me na mse ne sa de na me ko school de na nso de aye de pese me sua adwuma ade pam e no so yo omo behwe ama omo akra na ide ato machine na mame na wako twia na masua ti wa anto machine no mame a otete me mame Asante ni bi na otete me ono e na Christmas ya no ka se ne me ba na nchen from fira akra ba nti me so no mu aduane no am na me koi me ko di ho 2 months November ne January na me free one am ne se pepe miniske bia na nso so wanti man to school so am 6 million wo jisa 600 na ko to machine de ma ho odin betimi no se madam ne ka so beju sika na ape bia se asoso akokotua na wasua adwuma no na me see you te me je ma sika na e de bai me je sika na ko to machine am ka che boy ne se ma ko to machine no se ne sika de onti oniska o de be kwa tua te me ya na mpe sika ko tua madam ne ka na me start adwuma no na me ne nete si yet one no sa me sua adwuma no 1 month usua adwuma ni nyina na oda so ne nete okay ti me de nete na me sua adwuma no month papa no se pepe me ne ko ayie bi wo ko hu akra no tebia no no wompe no am se pepe da ne hu di akra ye mu ma me fa ya de ne ya ye nhwe no no suo de mate ti da ko no ka che me se usua adwuma de school bi ben ho ntini ye nkoko fa akra no na fa ne beba tena won nchen na ye de ne hwe akra no ni school no to kwa na de ne ko mo pon a ojupon adwuma ko fa wo ba na aba na msu yenti na e transante ne ko fa akra ne fie kura na se e de ne bai ti e bedru ye no ye bedru ya 3 days pepe na obo me twen se kan si me ni akra na so anajo se ye mfiri fie honom ti ye ko da ma me bi nchen wo fie honom anchen ya ne ko da ma me ne dem ade chi na me se sa me ne ma ko se wo she da na ko fa akra ne bai no na obese me ne mabusuafo ani ye se ye pa akwala ne dia e ne ye mfa na ono kwa akra no na omo ye mema mienu ne ne me da ta akra no kwa sa ye kokko nti no nye ne ba ti se me on 10% beba akra no hode a jesi ya edi ni no so akra no ye ne ba ampa ansa na wakan na kan ma ho na se si akra oti akra oni oba wawo oba abaya o mo 2 years nete na se me mpese o kan akra ne kan ma hode a jesi ya kwa edi ni ansa na o so akra no ye ne ba ntefi wo wonhwe no besine e wo ma na me frɛ na wo ma no ablock me frɛ na no ofa 100 cedis a otoma ya eno ano no o ma yeska biem I think say 9 months ni won send yeska krada akon be show exams
me friend say si adam abre me ni sika bia o me nti akọ no be choice am enne Monday ti me se na o ma iska eno na ofre me oni nua ba ne sere twetwetwe wo fon so so ohuru me oni sika bia o de be ma me na o mo ye ba to aba no krabo nti no ma gya adwuma betena fi nti no wonye adwuma nti oni sika ti me ntwen na me si akọ no ko cho exam se me nya ndem me ntwe printing fee so a ye ntuma akọ no ntwe o so oni sika ta no pa ikra ma frɛ no wanfa ti I think minim me wa ha no frɛ me say ai ehe na me de na ba no na me say aden o say hwan mo na ma frɛ me bra kaka de o mo pɛ no say ai akra asem na de na ho na me de na ba no de mfa so ba na be firi mu aba ti minim say ho no me be boa me ana na me say me de me ni asem ya say me ba na say amoa me a na me hu aboa me so amea me hu ti me ba ya ma asem ti dia na wo hia dia na opese ya nyamoa wo me pa cho me pese ohwe akra no akra na ohwe no pese me ohwe no wasa akra no so nya me ka che ne sa akra no me ni ska me de be kwa edi ni ti se wo ska on fan ko edi no ko edi na sa akra no nye ne ba from first day a ohwe akra na be bi ohwe peme no me kwa ko ohwe akra no papa na edi ntika ma na so ya ko edi ne so na akra no ye ne ba dia ene anim gua so wagum ho na akro ni so nyina o mu nyina nim sa akra no de nti aboy ne hwe akra nyina ne se ene se me ni obi fo na awa akra no obetwe ska ni na de ama me because we gum anim as school so man ntimi so anko adwuma no so ma say jai machine si fie si a men suya si a me say work and pay me ye aye we kakra na me de hwe akra no say ko edie na akwa na ye ne ba de a me so e ka bi a me so ma bo bia no wodi me sika be ma me aho kire wo ho me pa chan because me ma me nye adwuma me ma me yare wonye adwuma me brother nso so yi na ye kon kakra de ba say anya me brother because me jai a be ma me ne nyim sesi a essence a me di hu a boy na ahwa akra na besi ne ogusu hwe ne printing fee a ntwa so ntwa boy na emu ha afa mam de akwakọ akotwa boy ne na ohwe ne kama na the printing fee na ye say nko 10 million 25 cedis but no the Canada omo bi school na omo bi school ya omo sa be try exam sa makwen na or ko KG2 it's no much ya 4 million for books na your friend is saying fees for 300 cedis na mka chen say isi ade aba no nto don twa books no 400 na mi ntwa friend is saying fees no 300 no okaje me say me pene ama otwa de ya ene me sa ne ntena me sa ne ntena de ya ene obetwa na ko ba be wale me ni akra ni na de na ko na me se de bia so de anya yi nti wo do ma ye de ye nhwa akra no oboa me o support na me so de kakra ba ne ya de ya bo me ni ahwa akra no wo se de bi okay afemien san hwade ensemisa na yenkoyachi emfiri baabi a wo sha ase free ye no be ma na anyemo eye one area ena na won ne te me ba chane ewo apreheman hwa ampetia ne o ampetia new site eho na boy ne di hu me ba chane obi a wo JHS won tire BC impo satam na wo mfie sai na mo 18 JHS 3 no pachani na wo 18 pachani ani ya wanko school ntem debi enna obi ehun wo san ya sports okra na wo ma wani nkoso se wo betwere wo exams no aka kire o se na de besra me na wo nso wakọ na wo kosra no na da na pan wo de mawo die nti na ate wo ase wo sa akwa ne so mianga sa mi ni because ashase mi start unnim wa na ma ne ho kwan ma ne hwewo enti unnim o ma ho kwan enti die nti e na wo de akra wo de JHS 3 de se no anya 18 kura still wo ya akra emfa ho ne wunya ko school say suapon kura obi ko ebia ka US wo be ka se akra you know say ebia uko school uwo school ma wanyini edru sai wo bo wo hwan kra ye fa se wa akra enti wa kra feina wo JHS 3 a wo be kwa akotwere BC wakoshia bema so opewo o se besra me no akosra no da na akosra no sa da na no ahwew die ntia achonye bibia na ope me ana me anana wo wi bi dada me ba che da bi oboa me si so no aha ye ntwantro me manim ha so utwa ntro a mechew me pa che me hunu o moma so but me hunu watiko
me hwe wo maso me hunu watiko tie ntwantro saa tam na wo wi bi dada na menye oba na meye me masem but na wa wi bi dada me se ye ntwantro wo manim ti na saa tam no wonya virgin pache debi ntinya boy no ne break you virgin pache debi wo break you virgin na wo say 18 na enti JHS 3 na wo break yi pachani ena ade kwhia boy pachani ena ono nso dana ukosra ne dana wo hwe wo sa dana enti ono ne hwe wan no ena nyemo me pachani okay ena wanyem wawie POP boy a wotemu area ne nkyɛn na utumi kɔhyɛ nom ne de ka ho kyerɛ o ma me free adwuma ba ansa no abɛfrɛ wo tidie na na nkyerɛ sɛ na POP guy ne nso me ntwa ntro no ono nso hwe wo David no ono asha se ye no boy no ne kra na ma me hu se menyim hwan POP ni no eye den o se me pe o pe me no that time na boy no so twetwe ne wo so ntimi ne mentena to o pe me na me pene ye no 2 days pepe no se pepe na o ma me de silvers ne bre me ba me gina wa na me sa ko no se pepe me no wo nkomo na me se nkomo ben to o frɛ me na so pepe wonyimu na me se me menyim na o se a wonyim me a me hu se wonyim na me se me nyimo na o se wonyim pa akoko twa scan ko to pregnancy test ne we nti enu mu kra na ma me koka che boy ni se so ntimi ne mentena de a onye de o ma yen konko twa scan na me hu se wone menyim ansa no eden wafan ho na me so enti POP na ma hu sa wonyam enti saa tam ne mean sa won ka hwe mfa nkyere boy no enti die enti na akoka kyere nse yenkotwa scan mi wa won ka nkyere nse na anyam mimi free kro mu baaye na boy ne se me pe POP ni no e se me pe okay mimi free kro mu baaye no enya se me baaye na ma me hu se menyam mimi free kro mu baaye na POP ni ne se me pe no na me ka ase mate no 2 days na boy ne ka kyere me se ono a wo hu sa se menyam na me se menyim no se pepe opa kokotwa koto yi ne test ne hwe wonyim na me se saa na me se ati me ne me akasa me ni me nua girl no ekoto obi ye ne yetu me na me nye bi dan na me nim ase kire ti me yetu na me ka se da bi abena ma me nko busa boy yi nka ne se menyim na me ka se menyim na so yekotwa ayi dia ne ye hu ana sa na me hu se menyim ana sa menyim ti me koka boy ne ka so ntime ofree akwantum ba no ka so ntime ne mentena na me ka ne se na o ma yen kokotwa scan ni hu se menyim ana sa menyim ti kokotwa scan na se menyim okay any a pepper say POP so say wo pede ya I put it to you say POP real pacho de bi wan pacho boy ne man dada enka tete no sebe me waduonum ni akire ti nuoma bi wo hodomo a experience ya ewom nyina no minim se oba fafuru na wo ye bema wo ye very observant wo ye obi a wo de wani to fom na wo huna de a se oba fafuru ne eye one e na apa ho ne bosom ya so na ama no okoda ho ma bema foforo se onfa na the moment obo we de mesra wani dio minim sa unsu nim we de so unim de minim obo nim sociology for the yete ho ase the moment wo de obema be hye oba ne ho no uhunu de ma uhunu ne se sebe me kire mo we de beboa mo biology de Krobea biology ho ye hye e body de enti se ye raw na wo ba utumi hu se e hwa ye hye kakra enti unya hye se POP boy na mom ohun sa theory no enu ohun se hwa hye kai abaya wonyam kanyame so no kre me ba che David one man dada boy ne man dada o se me pe no 2 days ana ka che me se na me mimba nipem esanza na me fele ni na me hyehye dem na wonnim ye da na wo fere because wonnim sa wonyem POP mpo na hu no obo wamane enti die ho na wo fere abaya DNA don't lie you DNA sesi aye ka say DNA wo ya ha DNA don't lie enti yen wo ba yanim na betwa ntora madam wanim beguase good wo wonnim se na wonyem die enti na wo fere so obepie
because POP na ma unsa wonyam me ne girlfriend say me nua no koto bi test me ntwantro na wunnim maame Krobea na ane me di nkomo ye o me ba chan aha wo ka asem kire me a store enti wuni me di nkomo no na me yibusa wo me say na wunnim waka sa kire me POP kura na ma uhu ye o say wo pe after 2 days enti di enti na wo fere ya na wuntumi mpie boy ni de on man dada I put it to you say POP real Pashode okay o be kwasirem o papa frɛ o se betwe BC any POP be se wo pe de hin ne di nkan si me di kan ko ye krom udin kan ko ukrum but o ka kire me se wo ko ukrum ne nso no wo ko hu se onyem na aka kire o papa se me ntwere wa ha me kwa Asante me no makwa akotwere me ba chane me ka kire se me ntimi ntwere wa so pesa me o de let's leave it there afei be man nyemo no ogugu so boy no boy ben Daniel me be ka kire ni se me nyem na o di tuma I started tonight no atie phone etie wo me ba chane no ne me da no ne oda me ba chane okay na utumi kokoshe POP so hodi entia na me kokoshe boy ne honom ne se na mani nka no wani nka na boy ne so ne bibia na ote na otu obi fie na ho so light ni wo sa nto no ye mpabo adwuma Saturday Sunday no wo fie Monday na papa na osako na maame musu bekwa adwuma ntina honom ntina ho nso ye new site dan bia me wo sa ntina boy ne ye adwuma na obonwom na makotena na nchen enti na utumi kokotena POP nchen a ade na untumi nkotena wo boy ne nchen wo adwuma mu baby oya adwuma koma hu ho da besine okay afi mi ensan hwade bi die na yem no alele siwom eno de etwetwetwe nioma bi deba mami hu no ye hunu se wanyem awie onyem wie ye no POP hu se wanyem no ogugu so POP ni no debi POP ni de man na anya bibia da o me obehu se menyem no okacha me se menyem de me enti obehu se menyem na me ne boy no kokoye twa scan ne baaye no na megusu aba no me ba ne afa obehu se menyem ampa me ka kire no ba on okacha me se menyem na se meni nka ko metima aba ho enti me metimi ona adwuma efo me metimi se aduan na ombe no a me meji omma me scan na makọ no aduan no ne aye dey omu na adi na me kwa madibi enti die eye dan na Daniel ka se ompana ne POP ni ye kokko Daniel nso ye tuntum na mso me ye tuntum ti se me man wo na sakra na ye tuntum dia akra na ye kokko dia na ye POP ni ne dia atiefo mutie nti se Daniel way oso wa akra sa na waka de oso wa akra ti waka kire o se die nti no wonhwe akwala no o se akra na nye ne ba enye ne ba ti gise wa ye die na prove ya mana hu se akra na nye ne ba sa na 50% aba ne nchen adenti na ne o mesen nkoye nso no die ne die ntwantro me pa chan ni mpase ntwantro ana akra na gina ha obi nka njo se ne ba na tuntum no ma wo kokko ade papa nso ye kokko na busuamu ni nanso ye kokko me so me busuamu ni nanso ye kokko wo busuamu nyina anya kokko se wo nya kokko me maame no me maame ye kokko me maame nua ye kokko me nua girl na odi machi ni ye kokko na wo ye tuntum pachan boy ne so papa ye kokko ne maame ye kokko ni nua girl na odi nachi ni so ye kokko na POP nso ye kokko POP ni nso ye kokko bad boy ni ye tuntum na wo nso ye tuntum pachan ti tuntum na anyam pachan ne akọ kokko pachan mi wa uko POP nso ntinye POP nso dia pacha debi okay yi wo mu nyina mfo nyini kire me yi Daniel fosu mfo nyini na yi POP nso mfo nyini na yi akwada no na menhwa akwada no se wuni a ene mame akwada no ene Daniel fosu adofo ensem no bi ni o na nioma bi wo hodomo a ya na eye simple yakoye DNA na no se mo be kaya eho ne kura na ye hen oti akwada ketua bi a wono nso no ye JHS akwada se ya wo ka kire ye se no yare eda fie ena ni nua ketua epie ena boy no bewura a omu fie ho adwaye ena sebe mesremeka o ma ne de ne nsa koso so blocks mu kuntru ho na sebe ofa ne wadwaye ho sa
mfa no na nyemo no mo kai sa asem no aha ya ye to nsa frɛ boy no ene ne maame na akwala ne nso ene ne maame na ge akwala no ne maame de adwubi ana ne your friend say o de ye da ye eye woti sa DNA no aba nti ye be frɛ afane afano na ya sa hia ewe afidie yi so ti DNA ne de wo ye pena wo kasa nya wo ba ntam ye ni nkan koye ya awie no ahunu ha fa no se ye wo de a ti wani hwe no enya wo de a onkon baabi na dwene wo ho da bia mitu saafu yi be ma so wo doubt e wo ba ho a osoi na yere wo ho na koye kire se eka ewo akwada mu eye investment ya be ma wo ye o akwada hwe enyemre yi enye hize enti wo so ye ti se de obi kunu ye no akora ne wo 3 weeks no se he be se mienko na menko ye DNA okoye DNA ne nso ampadi ampa nuane ampa na nya ne ba ti sa no ehwa wo be hwa akora no olatoji ne nanan no ni nyina atwam water pampers nom akora ne ko school admission wa ho enti yenentem no anya wrong investment enti krache no de oka no se wo adwi woni trim se akwada no nya ne ba simple you do it early na wo hunu se ye wodea ananya wodea ene official Jay-Z mahu se wabewuram Jay-Z wa atasoma so oye trotro driver osena na ya Krobea Asante ene wiei atasoma so fo yenso yaba ahomane so ene wiei tiemo ena ene wiakro ya nso ye hwemo enkomo ekoso emedinki aka kyerem sabo voice note ebetumi aba ewo ye WhatsApp number 0536222554 0536222554 ode ba ye bebo ewo afidie iso oba de achabe agra busaru anasem wo pese obusa no wayi afama me na menhwe oni oba odi ebusa awesome it's awesome eda etwa to a crash ne ma oskai da be eda etwa to o ma miskaye last month no last month ndi be drop so me pachan mantaba na iska na say 200 cedis 200 pachan wono ye nhye bi se da bi obema ni se ya na abosome na wotwe bibi sa wo mu dada me pacha da bi me kacha ni se o ma me da obema mante na week na say sika o de be maye ba o no wonye o ma 100 cedis na obenya na o de money maye o de maye so ase ye den na o maye bi enti we ya wa ma 200 dey se be bosome nie enti o de biem be ba ache sedi be sai o de biem etore be kwa 3 months kra na yente nka oboto aso okay afi ya hwe ni sei wo se ebra mo wo ye ne de obeto akwada ne din kama me pa chane amamre ne amane ye kwan so me pa chane obeto ye sansem we yi ekoso no se on tre ne ho hwe nkwa akwada no wama omame ne papa na busuafo ebi ate ne wofa ne papa number de free me phone so achepa ne wofa number na mewo me de to ne papa ne wofa na ne wofa na nima na wonka nkyere no mimi hu ni se na wonka because ebedru me bi mane ka kire me se odi akra no oje ne ba ne de a odi akra ne be ko ba me hu ni biem se me pene saa ti me de to ne wofa na nimi se wonka sanche boy ne na me se na obeje akra no kra se be ya ewo ma na me wo bibi am be kwa koma na ma hwe me so me ba na nim na kra se me hu na nim ne de me pene saa me catch her no asama me 3 days papa na boy na frame me say asama na catch me wofa na me wofa krambo say mo so mo pem ade nti e de na bade a enya ade a mi nyi mani ti me wofa no kwa de ha ho fa asem nkoto na nim biem na enya ade a ono obe catch me say me nya de menji akula ne biem asama wo kan nti na ma me ntimi nsan fa asem nkoto ne wofa na nim biem ne wofa no nko na unim no me pa chane ewo ebro mo beto bedin no ne papa minim ne papa nso abro mbeto bedin no omo kan bibi kan ho se omo be ware omo nware omo kan bibi aware asem de pacha omo anka ba de omo kan ni se akra
obema dom busam se de na me pese me ye meto school ni so ana se mesua adwuma na mse mesua adwuma ade pam na mo se ene sa de obema boy na to machine na mame ba wanto besi ne wanto machine no ebesi ene pachani ntokwa no mu na wabo be mprese bebre edoso bebre be aye hofo ni nyina nso nim bebre obo me ne mepra market dam ha kro na de mame obo me ne mepra de sabo wa na market aba se tole bia ya aba se wode mfia ana se pachani o shoe se school tole bia so ne ba pachani de ne ya na wo ya na obo min nyane asetina mun ntokwa ya ni na ye mema o ni na mema sem wase me ye mema sem so otu kwan na so obi kura ka che ne se wo hu se ma pia fa ha no afre me no obi a wonye mema sem die nti na da bia ye de mema sem ho e de bu tutu die nti a ono sa adwene ni hye ne tirim se me ye mema sem no enti wo nye mema sem a de ne be ka be ma se da bia on kan kire so ye mema sem min pacho minim ashase free boy ya o se me ne no na awa akra na ye boy ne ba no nti no efi wonom be si na mi nim o meto so se me ne obi hyehye hoda o meto se obi ene me da baabi ana o me ne obi gina ho odi nkomoda enso de na adwene na ye ne se me ye me masem open my magro pa me ba che da bi unse o mom ye sports no mo pe me magro o mo dressing no bibia te se be ma ye o mo ne mema na mpa anya bi sa na ote me pa che da me kwa me ni adamfo me ni be ma adamfo na me ni oba nso adamfo ena enso so eba mu na wate se woni obi ye ni wabo me ba cha ne won kasa ye mo se be ma pop ni na ma wo hu se wonyem wo se o pe 2 days time ena wo hu se wonyem anya sa ba cha ne na obi a wono onim se wonyem na obe se o pe o se me pe na chi no ena obe hu se menyem wo se na ni nyina so ne se de na ma ne hu ne ye wo kwa ne nchen bire bia na wo hu se wonyem na emom wo se o pe wie na 2 days ena wo hu se wonyem de na wo se wo di hu ne ye na me nkɔ ne ho ba me start call no ho na ode to manim no nti ebra na akɔ no ho dada ne nyina de no wɔmpɛ no wɔnse wo pɛ man start ankɔ no ho no mpre kopɛ o pɛ me no wo nkɔ modie no a wo se na wo nkɔ ho mpa hwe da bi ba ono ne na ebe fi ho beje ade de ko matias ye me pɛ se ye kɔ ye nim ye ma ye chi bio ba bia se me gina ye se o se wo pɛ ni 2 days time ana ohun se wonyem ana me busa se de na ma no hu se wonyem 2 days o pachani mfano sema si openne adwo ya ukua da sa ya wada na ma hu sa wonyem na mbe ede no hu ye na me de mani hu ye se na me nkɔ ne ho na me nkɔ ho ono no ba na se me hyedem na obo agu na me de ade na manam sa akɔ enti okaso ne me wɔ nkɔmo ti me kɔ ne ho no okaso ne me wɔ nkɔmo mra na me one me ni nkɔmo na to manim se opɛ me no na me so yo mate me kan sa mate no na me ma ho ba o frame se me fa de emre na ma baji ada ma ntimi ama no akasa baji 2 days o frame no 2 days na 2 days na emu wa se wo nko ho no ana nso bi ka na me nko ho a it take time bi e 2 days no me ba cha ni se me o de to manim se o pe me no o se o pe no pene so me pa cha ni me ba sa time so na boy ne ma me kan kire wo se ontimi ne wontina bi wo no me pa cha no enti na wo boy ena pop so se wo pe wo san pene me pa student a me pene na wo be ye double dating pa che da bi dent a me pene na me hu boy we na adwene de me ne nyem no na me hu na adwene because ase me sata na unim se wonyem me pa chan ono wan di kan chem so ntimi ne mentina mra me nyem no wo hu se me nyem no mo but me friend se ma be duru kumase no no se ma be duru kumase de o ntimi ne mentina bi about to us so we wi nso afes sabre no na wonim se wonyem na we mame kan kuro bi wa ha abrante no wo so mu se wo nofu mu ba bi ansa na wo hu se wonyem kan kuro wan so me nofu mu ba me hu se ohu me nofo no ne mafu no ohu wo nofo no ne wafu no ere na ohwe a ma ne hu se wonyem na wo a wonyem no hu na ba ma no na ebe kan kire wo so wonyem sani ya real boy ne de den ohu no fo se a wotiwe ikura no me hu no fo bi a wo a kire se sabra na wo ngoda no kura kire se we kura wonyima wafu aba kura na obi ehu no fo bi a nti den ohu ana opie ye na wo nhye hwe na me shade mpacho na me shade
ti ye den no hu no fo ani wo fu me bi sana me hu because no asam o kan se menyim ndi wa musa ni se ye den hu no fo ne wo fu no na me mpese me hu boa matie fo se ye den no hu no fo se atale na je bi atale na ehye me no na ye den na da me ho nti e bi ene na ma wo hu ye me sana me hu no ba me de me ni nyina so o de hu se menyim se na o se nka busa no me de me ka chen se menyim Sabe nso na wako kuromu ama wako hu se wonyim nti wa ntwero exams ne wo ho na wo baaye ansa na wo be se wo pe na wono na ebe ka kire wo se wonyim ha de men ha ho jametifo ano ha kakra na unza mi amiduru ho no me ka me san ka se aha de mi jai de ma etifo no aha nti ye bete ho nsem wo voice note ni mu oye okay akraye okay ye be frɛ Daniel Fusu no na se enya ne ba sebe nioma bi wo ho no mo a ye ntwen emfofon bi wo ho no mo a ontwen ama ne na ne kwaye ma jata ne nsebo ne ananka ne mpremre nom ne ade no me bebe mu ansana sebe wakwa akodo eye mfofon na ahyase na wado afri ho na amena ne wo so kwaye nana kwame mahunu o say hello nana kwame na ompo no emu te sei ye de ye ho den wa ha mi ugidie wa arichemu se won so ho den o say me chia wo free London na wiei ye hwemo pa wo London ha Nyankopon tonko so anhira mo London fo a mutie ye hwe ye nyina no onye mo kese na ontutu mu anamo enso emfa ensie awia kro ya nso mahuna na ba afrifa Innocent owa ahoma ne so ena o se akra Krobea mene master alasa NDC ena me awudu idrusu MPP nana yemienu nyina na yaka bom ena ye hwe wa Asaman new site saa na ye nyina ye hwehwe eno ne ma odo etim desmo se tu ena o se akra Krobea na hote sei se cheduma sefo yenso ye wa ha o nana yenso ye tie ena ye sign so hwew ena Suleiman o se akra ya Krobea Asante ye bo asumdwe mpa ye da biara de ma oman Ghana firi se ye man ye ne ya na yatim opon Michael Capito ena o se akra ya Krobea Asante ye bo mo abaso mo adwuma pa ene mo adwuma den a mo bo no Nyankopon tonko so anyam kese Casablanca enso ewo wase kropon ena enawiei ono nso ehwe ye hello nana ya Krobea Asante oni wabedwafo nyina ye chiamo mo badwuma wate Isaac Champon me wo Holland ena enawie me nso me monitor mu show no live enso ewa ha Desmond Oseitutu mahunu Nyankopon ka ho pa wate opon Michael onso mahunu makan wo de ne nso kra please I need your WhatsApp number no na me bobo ye no 0536 222554 eno na eye your WhatsApp number no Shawi Bambi ena ono nso we ya Asem Beba Dabi WhatsApp number okay me pa mo chao awiei menkamfo Hepa plus Pavi Plasmos emfama moe na eye enromiensa da bia me ka kirew se wo ye well being ho adwuma eboawo se wo hwe abatuo yi a yenuano mo etena ase anopa obetena mu awiabrem ne ayiw obi atena mu anwumrem obi atena mu nadwubom no obi abetena mu nyasam ketua o adwuma na eden se wo ye adwuma bi a eden se wo ye adwuma bi a se mpo wa hu no obi dia adwuma de enye den dwene wapom den ho se odwene wo well being ho ma well being no gina ya onua emfaso eye wankasa wapom den no a ebegina yie ede ama wo no enti enawiai metoto sere wo se ba bia ye ton aduro awiai bia no mana moto na kope Hepa plus Pavi Plasmos enromiensan bi ya ebenech heba afode aba no na wunya bi na se wononom
obi ohono mo a ose me nsa buo mu nye obi sebe media no de makora o na ema no wabuza ho se hefa na eko ne nso eko akoye dai obi se stroke de matter form obi se sikire yade hame obi se moja abroso otete me waye kese abroso srade adore wo na asisi wuntini muntino emoja ntumi ne afurusa ne o wanhwe ye do beto fom o dwene wapomuden ho dwene wonkwa ho ma wonkwa ho nyawo kope hepa plus pavi ena plasmos no bi na emoa wo saa kwa ne so baabi etone yeduro bi ano kwa ubenya bi wate ye noma eye 0542 778572 ena 059 13 67898 unya fresh ahoma we ya ebeneche baafo a ye ne yede sa aduro yi aba no ye beje so ye no bekasa de wonti asie bia no awie me hye wo bose obetie wo na wa kyere nsemu nso e de akyere wo awie yi awurade fie hebal traditional doctor amankwa ene da no adofo papai ena da biara da me ka ne ho asem wo afidie yi so de kyere wo osi baabi atokro da wo nipadua no bia no aduro bewura ama yeye sabe yade ya wo wa wunnim no onyare da sa odihie bi nso kra yare da ho na abete yare ase hwe enam yare enti be ma ne se me de oba wo yare se de mintumi aware na gu kire so de oba ne ko krom kowu onte doctor amanko anka minu aba awa yare enti oba no me de mintumi hwe be ma yafo akoto na twene na busuafo so se yade no enti aware no egu yade ya se wonyare da na wo dihie bi nyare da de mekan wonte ase nyasem hwe yare hwe ho na abete de mekan yase obi nso se manante na mayare na medi achinia akoto no ma amanfo agimisika no adi menye dai awurade fie eba center ahai so wura ahoto ma ahoto no eye ma ebufa so oko ekonsumu ne ye ka kire say something is full to the brim brofo brim ese bibio but brofo ahoto no ayema to the brim ewo awurade fie heba center papa no wode bibiduro kroje kain wode ye na adwuma wo enti wono wo se ne ho no bibia ye natural na baabi atokro nso da bia no eduro bewura Dr. Manko akwaba aja ese dia me mo afinsi apanso ese dia dia abato na begu ese dia asumdwe aba asumdwe nso aba se ya de yenwene ya pomuden ho fa yewura awurade fie heba center kakra akra we de me do ase na we de mecha watifo no macha me so madofo no mahwefo nyina wo ma abreni abribi wo ma awurade fie wo fa number na wo ya kwankyerefo mu kira manfo awurade fie nso mesire onyankopon kyira de ma wo mu na besa do twiri ampo onyankopon ase because onyankopon no watrene nse wo ma Ghana so ma bibia akototen se de ada no ye tufo no onyankopon so adum nipa nso fai etifo panso afa bibia akwa asomdwem nyankopon sini hina we nipa de ntim nyaho bibia biem ti awurade ne de asedama no na akra ye kasa de na esi ano ye kwa awurade fie ba center Dr. Mankwam na medano abrene abribia nso na mekasa amanfo nso tie medan da nyina na ya mekasa yenum asem trebi eyenkwa esa ye honhom sa ye sunsum ye transisi a wo aso pa twebe radio no ana TV na awo ho so atwebe TV no kuta radio nso abetumi aseche o seche nso abenya Dr. Mankwam ne ye sori se ya di number ne tudwa wo momutie utie asopa ma odi fa number no ofre ya ebe ma direction ebe kiro ba biewo amoaba number no ye 0241 09 39
39 15 15 0241 0241 09 09 39 39 15 15. Me say yeni baabia e wo Kronom Bosie Red Park. Red Park. O de all bad of kana so be si Kronom station U10 so. Sure. Isi wa cross kwan praja fo je gina ho. Sure. O de buso so mun chiro Bosie taxi station. O kwa de busa se o kwa urade fie. O mo ka se ho na ahoto. Ho ye heba and spiritual. Da bia ye kan ye nkasa nya ho. Na akora trans ye di wo mu wuram. Wo wutie mi da bia me se e trade esi kokromotie. Insana ho mopo ma nye wutiem na wuti ade koranko wa ya na nkwa me se wode brawrade fie ba center wo mo muti wo mu ya dance wo mu die nyese bia betra ya kan sa akwa wo mu adare to mu ba bia no wo mu su di dance e da wase da bi wo mbo mo se me nchiawo titu abrochie fo am ye aduro kom because wo bi me nsaka wo bi sika na me nya na aduro mtimi dia ni pagu am se ko to obi eno ma abaye aduro ama no ko onya gidie wo mu na odu sika e dai as odu sika send won waje wo so onso ye na aduro kom an toten ntimi ni obi anya aduro ho akasa na asem diskama doctor amankwa wa anyima aduro ama fam sika di sa afo no so nyina asem betra sisi a memfa aseda pa ni nyankopon hira enfoma no ma ni yiri ka ho akra trans city ade no eba wo so a da bia be ka ho ebu aye kasa anya bosrem ka ho mu ba ho no wo manu mu nsam so yenso etimi di wesa be kansam kire mo wasna mitia me ya anko me ma mpe ho asem ka no yese affect mani nso be ya ten so amekoye saji no egina so be 2 years no yese no asa dum enti se wo tie me na ti ade krankro wo so a enyo adwe se ma topara bia no ho an madwodwo no later no baba be wo bakese ama ba be aniyade e di asem kase be kase pa nyinsan na be wo bakese ya aniyade a se brebe wani ni bedum ebeduru ba bi no oni nsu dum a na wiase sumduru abaye den ye ni ye mienu mpo na ye kwahen na mienu nyina so be se afiri wonsa enti ye kasa se wo office wani wo ho na se office wani no so utwa nkyene obu wase menna ekokoko obu wase ase bibi ni nam so obu wase ase asa abosia agumani so obu won so wase obi wo akira me hu ni ye obu won so wase sese nipa no oba me kura me hu nanim efom ya me tenten me hwe kanea ne rombo bi ato wo ho saa fo ni nyina wutie me a brawari fie ba center ba gi aduro wo ba ne etrase ye hwehwemu na se bia se mpo enkrofo trimodefo no mde wo mu nsa ka wani a ebe ma ho akwankyere pa enti se wutiem na so fi so wuti ade kranko waso ya wo kasa na nka di akire pampan wo nu mo ya enkwa de me kan for ready fear ba center ma obu on so enka wo nipa duambodi o so ka o sa wo ho a so ne ho hye wa ya na enkwa eno so ba ready fear ba center ya di ade kakra bi na de bibia ka ho amabo se ne ko because ba ho akra se de nansa manfo di adanse no anwa ye den because ya hwi mu no ye kobene ye ho ansa na ye ba because ne o se bi gina akono nti no o se ye bene ho nti e ba se ne aba ne pabene so e ka se ye bene ye se bi akotu bosum da bi e kosua ade ni ye because mpanimfo no mu kan ho no na bi am se me ni mpanimfo twetwe rotwa a o mu ye busua mu nim de ye o mu poni bi ama ye no e duru de ade o mu ni su kiro mu tu ba wrade fie kran se ya de na e den buro me so a ye frɛ yese obosi na ho atɔ ya de ye nya hantan ye bre ho asem ye mpanimfo di dan nyina ye sua de ekore enim ndi so wo ho na wo ya de akora nkobi na de so wa ya na nkwa abra wrade fie ba center me say akora last week obi ba me ho na onya kidney problem na nasi nyina ahohoro na ni nyina odwo so ana me say wo gina ho ana me kotu aduro mo ho na me de gale kan wo kwano anu ye 3 days na ni nyina nasa ahohoro atetwe wow ade obi ba mo so ya bonu di o madane a o ma ya enko me kire o ma de o mkoya ya nipa na ne ho dendenden me se duru brada na ya trans ya yemfa ni agro ana yenso yen trans ya da bia me se dum baso nim ya yem hwene jansam keka enya se obi ne ekobon ba yie de wonu ba kire no wode na chiwade be ka ho ne de aka no ko Moses me trans ya ne nipa mba ho ba gi akwankyira me kire mo akwan papa no mu faso nti ka akwankyira ya kire wade be boa mo atwe ho afiri no mom ya na nya bone kwa ho enya bone kwa so sorry ana obi won so abeka se bia koye saraka nyina ye akwankyere na ye de ye ho enkramofo saraka bibia de ye adwuma we ho because ye bibiduro no ye ginyankopon di because na bibia abobie no se nyankopon boy owi o de bradam satutu ni din wa amfa ama sabi wa amfa ama emoa no amfa ama pepo anase nsu obo bibia ma nipa so na tutu bibia nti bibia ye dia oba wurade fie fa bibia de sayade ma na ye ye ka obo obeba no ne wura nchechire mu wi a no afi wate no ma bia because ni sum bi si wenye wo ka se bibi am se madam fu wo ke wo
ofa aka se ensanya wo se udidi nyankopon atem ko ka che ensanya wo se dabe udidi nyankopon atem atire me tra ho dwene ho mu se nokore ko adi gya wade yade ya no ma bebre so ka se nya dia na se udidi nyankopon atem so enti awurade fie de ade a wato atwene no na da ma bi ba man ko mesi ko fafufufu fa ko yesi na so wadi ato atwene kra no wo se eye ya sa de yensankyire ne de die ni efiri emu ba nyina ahode ni tumi wom enti wo tiem na wo yade akora nkro bi na so so ya na nkwa bra dem se bra nso be ya boode ho ye wade bi afre ni nso be ya boode because so the shape si nso na ye bekọ bibi ade betu nso bi bekọ ba boode nso ma nkọ ba bia bra be jibi yenya kwankyere bi ma wo e kira ye trase good e wo kunu no bo se red park wo tiem ya mesade number na etudwa fact number is 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 me say akurati say kurade me see obi a the office onipa first na me see nipa no sensa no wono ma manenti ase ansa no abaye duro no de sa na te ba se otwedua mponyankopa adom fofora abeso ya da ye nya ne de ye de atre nipa ahwe me say ansa ba betena ha beka duro bi ho asem no na me ya so nipa bebra ahwe ansa sana ma betena fidikasi so akasa because video ya fidikasi a nipa bunu pa ya metran ka asem hunu nkwaje obi sika ni kwa da bi udo ho na so dofo bi no monsa oba bi no monsa ukuru bi no monsa oyiri bi no monsa wogu abuso anu mu asa odi ya bra beje odi na dua ne kura na ne nkwa odi fagum wenya de ba ko de ne nsa opene ne de yema nda bi wenti sa odi ya bra beje ene ne nkasa kura afoma no odi fagum nkwa no ono mu nkwa no odi oni di no ono mu nkwa no na ya nhwe so betimi akonsa no hu biem a ana se taba no betimi akotwe biem a enubone no onko hu biem message na trans so office onipa bi no mu nsa de obakra na apachinya no beto bet no se 2 million ahode ne se no otwedua mponyankopon de abedua awurade fie ba center ntu se ho ya de awurade din na ato adwuma no so anu ade ne tumi kase de na taba na beka tafie ne so ntu wura ma won kwaje efie ne so pon abua ma obia wo de oye obia tumi wura hobi because yenye yimu ho obia so fra ati anum kama enti so de hu nipa bi no mo nsa de bra ene ya bedu ye kwura bro nya mamamfo so wa adofo mbechi o made ufisi obi promise wa de no de so wonfam wo promise wonfam wa tutunu kabla awurade fie ba center ye di nyanko ye di nyame dua ye wodua bi a wo yare kwa akoda asa na ho ato o se ampanifo so dua we de nyame ntom se wo de frɛ nyame dua ye bechi ho akwanche ma de age wa de papa bi akwaka obi wo so wonfam oba already fi am se mitimi kira kwankyere se obi say baabi wo kra na we ni nkeska baabi am se dabi me ho me kira kwankyere e free me nkyiro obi akwan anyini skada wo ho ena obi ma cancel e ma mani ma me nyini skada na na mfidi aba kra amanfo de screen gigi 4 million ade no ebi tim de ba wi am se fa so ko because esi kan fabra beji aduro because obo mbeji sika nyina wi obi a oni sika o de to aduro abesore akọ asa kan ya di fo aturufo no kwa na nkora nkoto na di kan atwa abesa abo nso fopanyine no na sika nyina asa yenso ho de yenya ne sa oba no na sini cheku nyina wie no de resource ne ba ye mu waduro sika na ade betu o de be mu waduro ama ade akofia akonom na se mfidie ne ba na o mu se ya no mu si ni wonu mu ba mu ba se ne ya cheku mu sa mu waduro no adanse ya ba no anu aye den because wo ba ya ho a ye de ekukuo nyina ba na sija so na me chi nro ma amamfo enti me wo ba me ho na se bna na ba humi a atade bia se mpopo nyina de tam because me hwe de ya wo se mtumoto na me wura na mkoteba o hwim forest mo nyam kokotimro ya de nature no me se ba bia tokro da bia dro bewura wo yam obeyam wo sama aposa wo so utua wo noma wo nom wo sa wo di twitwi ubetwi wo ye ne dai sure umpe na apede ye ye tete atempo na za se ma no nkofa so ona no kora ne kwampa ne de ewo momra awurade fie ba center wo tie se amom ye hunye mu hu na aboy abodo kire ne wo ho ye wa yem ye wo ho wo do wo ho enti se wo free kumasi ya baabi a na eba obefa he no abeduru kronom ho se wo free kumasi na eba wo dem da bia na manfo kra me se otu se bio ye na asante hene ni statu no si kayetia ho no won se tamana na se wo beduru no mu pai kronom afrancho mazi makru wo dia fo kronom ka ni bi wo do afo wi a enfrem ho de ya na nkrofo no ho ahwe bagi phone ka na tu awie no no afreme na de o de former driver ni se
me pacho papa na me kwa no wonie ge wo kyerem ene ne nkasa ma me kyerɛ baabi papa obisiwa wonyira because ye ho no ye wonu side kakrenti no wo ba no amfrɛ ne se wo kasesi a obetumi a obi kura tumi beso no asan wakodu fie no ofrɛ me doctor me dia number no ofie o nti ma ba be duru kwa me sa me kɔ ene kasi kan so boa ye din nti number me sa di tudwa utie mi afa 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 utia uradi fie ba center ya ba be sori ya bobo yade ne so wo suro kwa me sen sankyere ne asisi no ye twapoma ye twadua hye obi nsɛm ansa apagya no aso no onante sanwudwo yade bi aka wo ne nipa no da hɔ a fa ne bra uradi fie ba center wo mu nso so mi kotodwe misisi me to ase me na ase hyehye me ase metia bibi mu ase fufuo teta me na ase edududu na kwa ne wafidi ado na ne hyema mu be yo ha ntem ewi be sa moduro nwaso ni nyina tutum kabla wari fie ba center obu a wo sapa titiri o sa ha no me say condition no na nsa no obi baji aduro no anu afro se doctor no aduro edi aduro pa na se yam sikita minum adura me ma minunu na me se ya friend air condition tutum ni kabla ba jibi obu ase me boa no ma chika se ni nyina mumra o mfam ho na mfam e se wo ton ne nto tutum kabla wari fie ba center bronya na eko wakwaje ba bo se ade bra wari fie ba center ye nuo sika ne mawo ukuru bi tete wa de fa ne bra oyiri bi tete fa ne bra to asase obi ji ni nyina ade tutum kabla wari fie ba center court case edi no ho e kira ya trase nya kira nko free kira kwa pememre da kwasi ara kwa mo mu frɛ no mu ba ye no mu trase ya nkire ni asa hwe no mu kɔ na bia ya adwuma ba kira de entrase kase tumi nsa afro bi a wo tie me mantimi amoya de so ankasa me ni ho aduru ye frem na ne me ntwetwe nkomo me fa na sondue kwa so e wa awurade Yesu din mu nti amen amen enti mesrao ma memmo papa no no ma no ensan fa ma obio say doctor wa sorry wo be fresa no mai ubenya ono ankasa na ono ankasa nso abonkomo eye 0241 09 3915 I repeat it again 0241 09 3915 and 0549 20 6633 doctor ne numbers no obe freno one no be kasa de wonti ase no wa kire mu nso e de amawo nyankopon hira no nka ho arofo mi twa me ho aba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and wo so wo ye Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na krai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawu fo ya na ye Dawu ointment. Wo mo na
na ye se nansan ya na wo complain wa poso usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na o me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi atum Dr. Time Daso menya wudenie wo ye kikim abna na wo ya yaro fa here Medimafo Herbal Clinic asane nyina Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no de be ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etu afi me widie mu a me beko Central Market akoton me niam yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emu san fa no yade emabiu apart from stroke yare a otimi sa ntem kra no awo so otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam Daso ebehwe wo a charge no kra wo nyi sika no age se nyinsan na bawie ansa na wagini sika enam so wagini hudie nti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema so a wudru honma wo ma wodro 5 days na hyase pagya mu ebe pagya ni mu a kosi se wankasa sasa wo pe no na fe wogya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye no kokokra Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa mre future life smart food bebo afeidie aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. O ma bem papa. Abefu fidie free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh whether na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya akuponcha essa sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi
Nenso Ankusiaga baako kra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Hey, se de Dr. Foku wa woso no ho ampa. E ba se edi nubinanua hini esa yare de doctor e de agini di ampa pa o. E no bru ane de na eje wakasa kasa. Ofa kwanku mese se de wo hia wo bi na wato nsam ntentan. Ono mu George weed anase obi a woda no wo didi wonam obi a woda no obi na beda ho enam a mesre wo ya kan fu Dr. Foku Herbal Clinic fama no. Na Dr. Foku de wo na be kan ho asem akire me. Papa de se enim na daada. Obi a pressure esichire anase syphilis gonorrhea awo ho asem kura ye I say, on the day I can yam quota, papa, ebe yen tenten man and sakane de cry. I wafa as someone me kon hu ye Dr. Foku say ye ne se. Mami bia wada hwi mu aye de na ba. Na wanya stroke. Dr. Foku akofa emu baby aba wonante swa. Mami na asori agina ho wonante a wokure. Obia ne to asintini ye ne ya ne kotodwe. Ana afenso obia ne sisi de. Dr. Foku boy se wa menante so bia. Wonu na pese wada dem. Ene se sika de yentimi nko ho sika kase. Oh, ofa ye na Dr. Foku enim ne dada ne de sike bi ekura wo bia wo de kwa doctor be show no amma won eduro na se kura de o se okuta Ghana card a wo ba ayaresa bia ho no mu a eke bia obebo bia Ghana card no be famu fa na wo so atuafa na wo pewe na wo pede ne mo twa me na me nko frafra yarefo nyina mra fi se ye ntena se ema yade enkuye bra Dr. Foku wo o fa twen na wo kono bi bisa ne number wo de ama no 0242155935 ene kai se Dr. Foku wo pechi number 1 wo fro kai wo so be se wo chana mo bridge ne so ho no mo a wo ye adwuma frequency ada edi kopim fiada odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekau ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene wo bia book mu kra se wo kan ya hu ne ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwem fama abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no ho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 6805 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL in Nchempe or Sekwadro area wa Emma Renfio the Pediane Kania and Yeni Sister Spices. Abra, what did dear Philo do? Ade, Nansen, and so Quendia near your dabroso. Ninquan a boom, and so for manapa, so for manapas. Hey, bra, a summer no wakano, and the secretness. Hey, T, Sister Macro Kofa by, or no one wakofa Sister Spices, a big gasso. Spices are who do sister dear big gasso, and no name intercem you. So we'll fill up ponsia. What flavor? Fish in choir. Fish flavor. Saku conson oberia. Chicken flavor. Na so pese we stew so a stew flavor so cold do beef flavor e fe se wo pedudu to aton and one is obeko edum pampa so PZ Roman Hill Stormy Market and a Bantama Market and can so CMB and now Okanshi ubenya bi wo friend 0243 535025 and now 0279 140940 FDA agi edwedi nkrat we yatum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, Yadamwase, Yakoya. Yaba, aha ye 102.9 FM. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi Jumedie no na wasugusua. Ene we wutie ye.
ɛna wiei ɔhwɛ yɛn sɛ woba Facebook ne so anaa woba YouTube ne so a ɛna wiei dwumadie di stream live ɛna mo a ma join yɛn wo yɛn YouTube ne so nyinaa nso no Nyankopɔn hyira mo adwenkyerɛ a mo de aba so no mɛkan afei mo a mo de mo voice note aba no ɛna wiei mɛbɔ ɛwɔ afidi kɛseɛ so nam de aba mo awiei mɛda Volta Drill Limited for nso ase ɔno mo yɛ adehye a ensuo ɛna otuo ɛnɛ sɛ wotie me na sɛ wohia ensuo ɛwɔ ofie a ɔno mu ebetumi atu nsuo no yie ɛde ama wo ɛyɛ Volta Drill Limited for sɛ wakɔfa nkwankyɛnfoɔ yi bi ama wɔn mu aba betu ama problems nkoa ɛna namu a sɛ wo ni Volta Drill for ɛnya twaka ɔno mbesiesie no kama ɛde ama wo mepa kyɛw sɛ wohia nsuo wɔ ofie hɔ ɛmfa ho sa asase na ɛhɔ yɛ abom ɛhɔ yɛ anwem ɛhɔ yɛ atechem sɛne ɛhɔ tie bia no ɔno mo wɔ animdifoɔ ɔbɛba abɛhwɛ na wahunu baabi a ɛsɛ so otu nsuo ne de ma wo afei wadwuma mu mo a moyɛ nsuo adwuma momfrɛ yɛn na yɛmɛtu nkɔ asase na yɛase ndwa aboom na yɛntwe nsuo mfama mo Volta Drill Limited yɛyɛ borehole drilling yɛyɛ blowing yɛyɛ pump installation pump servicing problem bi a wanya ɛwɔ borehole ho yɛbɛsiesie nso de ama wo sɛ wobɛ Kumase a ahodwo daaban ɛne main office no wɔ Tachiman Sunyane dɔmaa nyinaa nso yɛwɔ nkorabata wɔ hɔ yɛ number ɛyɛ 0244 299520 ɛna 0266 43 2210 sɛ wofrɛ saa ahoma wo yi a yɛbɛgye so yɛne wo bɛkasa na deɛ wo nte aseɛ biara no yɛaboa wakyerɛ mu nso ɛde ama wo ɛna wie me kamfo Sister Spices ɛde ama wo onua bronya na ɛba yi yɛbɛdidi yɛmfie mu bronya koraa maayɛ no yɛdidi yɛyɛ nkwan yɛyɛ stew ahodoɔ frɔya ahodoɔ abomu ahodoɔ yɛyɛ bi na sesei Sister Spices aba ama sesei yenuane no ayɛ kama ɔno moa na de Sisters Mackerel ɛbaayɛ ɔno moa na akɔfa Sister Spices ɛde aba ɛyɛ 100% natural mepakyɛw 100% ɛnkekawa bi anim ɛyɛ very natural enti saa bere yi a wotie mi sɛ wo yɛ apɔnkye abomu apɔnkye nkwan yɛwɔ good flavor ɛwɔ hɔ ɛyɛ fish deɛ a yɛwɔ fish flavor ɛyɛ akokɔ nam a yɛwɔ chicken flavor wo stew a woyɛ no yɛwɔ stew flavor ɛwɔ hɔ ɛna beef nso deɛ no yɛwɔ beef flavor ɔba a wotie me ɛmɛɛma a yɛne a nso yɛpɛ sɛ yɛyɛ nkwan yɛyɛ abomu no mo adaroma sɛ yɛkɔdwa mu a ɛyɛ ama mo remfi monkae Sister Spices kyerɛ sɛ ɛno na ɛyɛ natural yɛwɔ goat flavor fish flavor chicken flavor stew flavor and beef flavor sɛ wɔɔpɛ ne dodoɔ mu atɔ a woba Kumase adum pampa so PZ oba Roman Hill oba Swamidwem ene Bantama dwemu a ebi wɔ hɔ okɔ nkran a CMB ene Okashi ubenya bi sɛ wopɛsa wo frɛ ye ne a ye numbers ɛyɛ 0243 59 5025 afei 0279 14 0940 adia ɛyɛ spices na yɛ natural de onua so nya bi dia ɛbɛboa wo na de ɛbɛboa wo no ɛne Sister Spices ko pebito ukodwomu a hwehwɛ Sisters de no ɛno na ɛbɛboa wo ɛnɛ ma menkamfo traditional Dr. Dawood na memfa no ma wo onuaba onuabema utie me na yade ɛne wudi asie Dr. Dawood ɛne da Dawood Herbal Hospital ano anuanom a mu tie me na yade bia bekom so abu na makoa yade ne nkɔ no akwanya no aba sɛ wo ne traditional Dr. Dawood no ankasa bebompu ne mpu ɛwɔ ejeso krapa ɛdane enka ne na metro FM ni wom no saa dan ne mu ɛna Dawood Herbal odi ne dwuma sɛ oyɛ obi a esikyire yade na ɛhawo sɛ ye mogyabroso ana stroke yade de wato form uyo obi a enemu yade tete wo a entina hongo
sɛ yɛ ulcer ɛna ɛhaw anaa wo jones ɔsɛm no ɛnyɛ a wode yɛbra Dawood Herbal Hospital na Dr. Dawood papa no bɛboa paa yɛbɛyɛ nhwehwɛmu wɔ nipadua no mu ɛmɛɛ pa awɔ ne ma ɛmɛɛma a moayɛ mmerɛ wɔ mpam anaa mo bɛɛma no da fam bɛm moyɛ ne hwie nyɛ yie Dr. Dawood na bɛboa mo wobɛwɔ afa ho afa aba bɛɛma wobɛgyina so ama ɔdɔfo ani agye ne nɔma ɛyɛ 0244 886437 ɛna 0201 681 717 Dr. Dawood ne number no ɛna wiai arɔfo ababaawa yi krachia ɔno na ɔde naba yɛnim ha no yɛnya owura no ɛwɔ ahoma so Daniel Fosu awia memwa ha wo Tech FM so Daniel ho te sɛ okay yɛda nyame ase yɛda wo nso wasese afrɛ wa a wagye so awura bi wɔ yɛnim ha yɛfrɛ ne perpetua anyene unim perpetua ɔde asɛm bi abɛto yɛnim ɛsɛ sɛ yɛfrɛ wo na yɛma wo nso yi wo ho ano deɛ ɔde nam nyinaa ne sɛ ɔne wo na atena saa berɛ na obewie JHS ɛna ohu ɛna ɔne wo nyemoyɛ ɛneɛ ɔde na fam bi ɛwɔ abrabom emu bro to the extent so ɔno ane maame kura wo pia ne hwe hɔ ɛma maame ne nsa twitwi ɔne wawo ama akwadaa no wahyɛ suku ase na ade a ɛha no kɛseɛ ɛne sɛ umfi akwadaa no ɛwɔ ne hwem ɔkɔkaayɛ no ose akwadaa ne koraa nya wo ba tikosi sɛ wobɛkɔ akɔyɛ DNA ɛhu sɛ akwadaa ne yɛ wo ba no ɔnhwɛ no kyerɛ sɛ unyina so a wɔka kyerɛ yɛn ɛne sɛ wunyina so ne sɛ woyɛ tuntum ɔno maame ne yɛ tuntum ɛna akwadaa ne yɛ kɔkɔɔ enti ɛne ɛte saa de a ɔne bɛrima foforɔ na akɔnyam de aba abɛhyɛw enti wɔnhwɛ akwadaa no ɔka ne saa no sɛbe suhyɛfa yɛmmua enti ne afrɛ wo asɛm a perpetua ɛka fa wo ho yi unyi ano ɛne sɛ Dani Daniel baabi a wugina ne nyɛ sɛ nka wugina baabi aha afei deɛ mete wo nka ɔkasɛ mene na wo ne deɛ gya no mehu tɔ ho no na sɛ deɛ wɔka na ɔba bɛyi Jesus na wom mene ne te sɛ some match ɛna ɔkra me sɛ wɔkɔ no ɛna ɔfrɛ me sɛ wɔne na ko en mense sa mane no spespen pi era so no ni un cada fasware enti asa se me tu sa e koso ate ni se mu na me se no da bia o de number bi e na mame na number so no de mame no e o ka se so number ni ni tu e ne mame ne so wa ne mame ne so wa ai sa so ni bese this one mo ko be 9 months mu eti me fifi mu na say boy bi a o de ti ni ka me ho at the same time boy de mo le so linyo eti o de boy the number na fle me ni bi bi e ti no enti pa o de me so ni ska na fa o ni e phone ne so a de be ba e be ma bi e bi a de ne number no Mesali ska ame no ne oba be medina ere aba mante no wase ama ni se ko kwa na sase no be 3 months no no ife mi aya se ni se no wase o presa boy no the same boy ya make na to se finish amana da ko sine so no o ma no ene me betra ase ama o frɛ boy ne ba se boy ne ye ya se bi ame me ne pe to ane nyemo na ya be kan ni se wase ọmọ abọ́ ẹni bẹ̀tẹ̀rẹ̀ mú bi amadi abọ́ ẹni kàn yín sẹ́ yẹ kọ́sẹ́ yín sẹ́ náà kọ́nà maame ní tí ni wọ́n ti sẹ́ yẹn kọ́sẹ́ yẹn ẹ̀nà nsọ́ dàbí ẹ̀nu deɛ yín sẹ́ sẹ́m deɛ mẹ́mu ètò dàbí sẹ́ at the same time nínú àdìmọ́ àti ìyàwó ẹ̀ sẹ́ o de ti mi fa de ti bọ̀ ẹni yẹ de ẹ̀ka mi ho ẹ̀yẹ bọ̀ yẹ àmì kan sọ ni ọmọ fẹ́ ni tọ́ni bọ̀ yẹ ọmọ fẹ́ ni tọ́ni ama ewi ase no ewi ama ofuo nyinaa ama na ọtún abẹ́kẹ́ tó ano edu ebi ama mi kakyɛ nso wọn nka no kó ewu mi nyinaa yɛ de ɛnkyerɛ mi ɔkakyɛ mi pray sɛ wọ́n ní bọ̀ ẹni de ti
na boy no ni de ti no na de wo me say sama no hu boy no onyam sama no hu boy no onyam and at the same way o ma me so aka ti obi o ba bi o be ma ko bi say enya me ba na pe ma ke no some times anya de enya me ba ti me say dia ba onyam ne ne de ni me kuro no onto say me a wo I'm the 12 in the Bama, no after my cattle, repeating. I'm going to say, Bammy, they do have, but tell the family for so say. I'm planning on a benzo, but it's I do for flapping so, then I call Manfana, she be on the other, then I flap it's not quite him. I'm going to Japolano, and I call to ground. Oh, bad. The son of Aquaman, because I call again. The Jama summon in the all for so or other. One of it, some my man in the end of thing. Coffee, next coffee. It's up on the I'm a media, Quran command to one answer the quiet side. What the bed, me. Actually, estimate 12 hours. Without running on the back of me, I can out. I probably I mean, if you saw Bruno in the end, I said, I'm going to buy it. I'm going to Ama, no, you are very much. Ama, from a bush of form of me, I said, if I have to, it's a funny minute almost. Not the almost some other. I'm not running at it. And you would have to running at it. Bye. That's what I'm upholding that. Of course, at least in this animal, but you're turning that day. I bet you will travel to Yamokra, but turning this guy. But the woman in the assumptive idea, as some of the I'm telling you, the new one, so the no Emma Pranton, it's about to I want about on the day. Okay, a common inchrimu, anyone so what they are or they are my yen. Afemian share Daniel, Sakwadano, Abaya, you wo yano, wow, or two aquadani de meboa. The pattern, will not know information because that boy not a friend of 20 after my making. Let me know, say, a pet one, okay, the pet one, any not day to pay. Because my good several times was bueno. Now, of course, one of the animal or one of the kit, or any nursery, until so about 10%. It's me, I'm a control because I'm in the information via a Koran that they enemy back on the first. I had a mission here via the 20 and Okay, afemian share bra ubusa no se onka no kremfa nkyerɛ no ɔka kyerɛ wo se ebra wanyem no ɛno ne saa toni kro no date ye ana bra na one wo ho nyina no na one toni ni nso date ka ho bi me hu papa tuaro ni tifi le kwa ma weekends o ma me ko djuma de na wa de ma ba fi daba ku bi no bi na me hu ni fie enti me test ni ta me de wo fie no de asabo ani wo nko a so de da mu no se da bia so me number for me eye bia enti me tan se Tony no ono ofo ka chem sa ko nya me ba na Tony ne ba no e ma ono ni mi kusi na ka chem se so woni Tony na ye bibi pen na emom na wanyam ansa no ne Tony ye bibi na temu e so so ya ka ko ipa wo so ne nya ri da wo cha se wo ti tan wo di na se wo ne nya ri da na so de wi ase na da jitu e woni na to na pen ya ti mi na me ba no ani na kwa ko sim ko. Okay. Yentenam fofo ho na ne yenkwaye enti so oba na atumi anya akokoduro aka asem sei di akyerewo ehye utrim ade na ene animu ya adani wo mesen koye DNA na wo hunu se anyanyam bi akwada no eye wodea ana se enye wodea me da sepi na sama awoken matase ho message kwa mage ne pense
Omami aka, nini abaka, ama nini abaku, every hour, baby, or much people. La, on the team for so this way, after running the banner, 20 years, ever. No, Mama, as soon as you say, Mr. Message. So say, and now we say, and I won't get and I say, I can be a say, after running the banner, Papa, on the dean. Yes, on some I'm going to say, must not. As soon as I put on the car, now say, yeah, but that's a week. And not let you give some actually, baby saying, maybe I'm you only make a side. And I can't to what the message become higher. Put that upon not wish the madam number in after and what. Maybe about a number and I'll play. Dani unima de empanini e wo fie no ebi wo wiram yen ye dwumadi a ye die no ye nyina bokroso we kana semo a ye tie we so afam de yen ye hwehwe ene asomdwie de wakai ni nyina ye won so wo de ni nyina nso obi ehunu ne de se ne de nso wom but say saba ni say wokura no se wonye die ne nwie ya utirimu ntene wo kire se ensem bi a watete ene de wo se girl no aka de a kire wo nanso kosi se wobeye die ne de wobetene wo ho na wahwe akwada no na woye wie na sa akwada no nye wo de ampa ene emra ene amamre kwan so bi esese wo fa na wo de hwe abaya no ubetumi enti mede wo ma wachi na yene wadi nkomo ewo fom na afi yato aso afri ho yene sama me te se ayide de na abaya empredodo se no afre Daniel Fosu aka kire ne se akora ne nyane ba mentwa ntro me mfa ne nka kire ne se akora ne nyane ba da o sister ka de ne kire no me sister nka bibia da o ma me ka de ne kire no me ma me nka bibia da mentwa ntro Genti ame ma me ka kire ni sa akora ne nyane ba ne se na wo akora so ma me nka bibia me ma me ka kire me mpentro me se mo aka kire owura yi da se akwada ne nyane ba me ma me na aka kire ne de enti no oka sa genti aka kire ne se akora ne nyane ba ne se on hwa akora no na se be ma nhwa akwara ye ka kire ne se akwada ne nyane ba onyem nti wo pressure mu dada me mpese ne me ba me pacho ba na asama o ka se ye me my friend pen aka kire ne se akora ne nyane ba no o se ne me ma se say on hwa akora ne da enti no ma miska o ma no ofrem ya no ohuru mi no odi matem tutu ni ba eniama ne ma no ka kire mo wie ma o ma no asa afrem mi akora no te say na me say akora wo message no kra wa akora wo say akora ne nya wo ba no e ba ne say na afrem mi busa me say akora no mi ono message no voice note na ma no message no de be on send ma me say akora ne nya me ba ti me nko sesa ne din ma kasa ma reply mo e wo ma no asa afrem mi say akora no te say na me say akora na wo se nya ni o ba na wo se me nko sesa ne din no e ba ne say na bebusa me say ne ho te say entine sa da me ka kire wo dina ka sa me nkwasesa no makosesa enti free na ekọ akwa ne nya oba biem ti se da wo kana de ento ka sa me ka se akwa ne nya ne ba no menua ba ne de ye ntoka wo ma mu da onko gina ba bia nka se akwa no enye boy ne ba ye ka wo nyinsen ho asem wet Daniel yi na toni ne timbi boy ne betina mu mire bi de enti na no otim boy ne betina mu de enti obetina mu so obete se ne ye kun de first day na obehu se boy no ye ka kire ye koye Charles kan no hu se menyem no de enti oboy ne betina mu se obete se ye nyem menyem no ba me ma me so ono no beto school so enti enko se nyinsen no o se nya ono ka utoni no kra na ka kire wo ma me anza na wo ma me ti ase se ye nko se nyinsen de enti a ono no boy ne ba mu wo ma me nim se wo na oni toni ne twempna me pa cho no woni mu da nya na boy yi kan ono so dia ono no ka no aha na me di busa wo me boy ne me ma me no woni bibi afa ho boy ne ti dede no oba na ose ade na boy ne chirem so no obeko school nti no ye nko se nyinsen bi me ma me so mpene na boy ne se na sada so asundwe be ban sam so mi ko school ti ye nko se no na obi an enfa ni we na obi an to ani o kan no kra kire boy yi da se
ampa na one toni ni date me pa chane o ka kire me pa cho me ka kire o ka kire me pa chane na obi a wo ne wei wo ho na o se ebusaw no e na wa o san ka kire nse na ntibere ben na on ni date ye me pa cho ono ne bebusa me say menka no kure wo mu nkyere no wate say ye say boy no akra ne ye ne ba menka no kure bi boy ne me ni na date pen na me ka kire ne say an me ni date na me ni date ye mra na me nim se menyem na boy ne say me pen na me pene na me ne tena anche me be hu boy ne kwa na be ka kire me say menyem na ma me be ka kire wo Daniel say nkonko twa ska na me hwese menyem an efi wo boy ne twen no o twen no nti toni ofa oda me pa chane mommy ebre o mommy ebre man so ebi ye evil adey ebi ye evil unse ahase no obo ade enti na o ka kire am se na de Krobea the biology me kire the biological experience be ma go feel used to see say you the preg you do charming true me se wonye munti anka wo ene nka bu me be to ani ase ama wo me pesa o pressure be kosro kam de be to ani ase ama wo me mfa no kure nsie nipa wo me ka no kure de to nipa ni ase na me nsuro nipa nso na me nsuro Nyankopon sa me suro nipa da se ni mfa nka ho na mum me bu nipa pa uti na yese o afefro kam de be to ani asisi ya ma wo mpesa wo be kofi a wo be dwendwene eto de bi aya na ni o ma bi ya mo ma ye ma ye bre enti se ye ya me ne wo ka se pepe akwada no eye hwan ba Daniel ba o se enye ne ba me pesa me kire se enye ne ba na se ye ko chas ye ko ye die ne ba me ka bi a mebo bi o de me jama de no so ko ye ne ba me din sika bi a on so bi obo be duru ye bi a me so me de be ma no sa se mu edi ya tibi wa hada o me se me de be ma no nya sa abde obebe bi on fa nye me okay mate atiefo enti wedi me be bom adwen kire ne wo WhatsApp ne so na media mamo oba me YouTube ne so a Richard Opoku owo me YouTube ne so osi o tech ma menchi akrew ni nyina and this mpacho me politics unse na me buy me nka about to the ho asem kra enra na ye betina mu fa about to na de ye te Asem Beba Dabi mu Alex Chey osi akra Krobea Minnesota for United States of America ya bomo abaso e ya asumdwe hu asem ntimeka ye de Nyankopon ase se ya to aba wa asumdwe mu ene moda Ghana ene moda Asante edinkunim ye de Nyame ase bitri so wusu ono nso wo Norway akosua saa osina na Krobea ene wiai me nso meka mo ho akosua saa nie akosua Nyankopon ka wo Norway wate se da bia wo nso tie yedwumadie oba pa Nyankopon hira pa Yaw Asante wa ono nso wo new wager fo a mo nso mo hwe ye won kran pumpuni mantem mu ya chiachia mo se akra Krobea me nso me hwe mo ha Kofi B enso wo Dubai o se akra Krobea me nso me chiachia mo chia mabusua ma me na Dubai fo ye nso ye hwe Millicent Akwa eno o se akra Krobea mi hu a na mani agye Akwa me nso me hu se waba so se ya na me nso mani agye Nyankopon hira wate o yo ba na hu mi na wani gye saa ya na me nso mani agye o unse da bia me ma ye ne ye ka kire ma se mo ho ofe ti se oba nso hu na nani gye saa ya na mama ye nso ya koma ato wate ase mo menana mo itrifo nyina ye tia mo na na ba frifa o se akra Krobea na wiye ye nso ye ka ho okra de maka o message ne wa hadada Evelyn Ahoy na o se papa wiye ye hiehyia o wo ba ma be ka mo ho ha ya ma wonso akwa aba Amsterdam for na Krobea we wish you all the best Terran o say esiama o se akra Krobea ye hwe pa wate Nyankopon hira o Patience Boahen and also Nyankopon hira na Krobea Nyankopon hira ye friend me Jack Brains Media CEO
Akra Krobea Nyankopon hyira mo pa mudwuma die me hwe mo pa wo mi studio ho e wo kronoma francho me mfamu ni agro Lane enso wo Atlanta aha odun so aba homa ne so o se Akra Krobea na awie me tie mo na Jack Brains biem no o se Akra Krobea me hu ensem bi wa awura ne nsem ni mu se ebi nya nokre se si ade waka nokre no so Tony newe obi kunu issue na bi na ebobo bayi o okay boy no de beye bia kwada ne de wo behwe no hwe de wo behwe right obehwe na mum wonya kokoye ni DNA no hu se ne ba kronkron ma awurade na nya ne ba de a se ne awura wote ha wo kan saa ne beye no enso de amawo se wa blessing and o se Akra me nso me South Africa Cape Town ena enawie me nso me hwe Kingsley Asare ena o se Nana Krobea POP guy no o chopo guy no se dia afedi o abaji atum so o ka kire boy we say ya mpa say o deti nam de word say ne POP guy na chopo o se wa chopo ba me din kan busa no you lie ena am ka se ne ho adane se nkanye sa anka wiye yi se na dwo kam de no kren be to ani ase amawo ka bo huntwa ntro wo abrabo mu pio Gladys Tano o se Akra Nyankopon hyira no abedwafo nyina na wiye yanso ya kam ho ya ye hwe mo enhyira ne bi nso nka mo George Bin o Toronto Toronto Nyankopon hyira o George ene on so de o se nana no kro bi wo ho no awura no still ebisa wo mu ese so ka Akra me nso me wa danse medoma ye fra me Daniel Bempon Nyankopon kam ho Nyankopon kam ho ene mo adwenkyire ni bia ba mebo na abapa mo eye wo biggest online shop adofo atiefo ne adehia mu tie me ono mo a ye gi wo no mu die ene ye ka won ho nsem e de kire mo se eburo nyamu ne ye wei se obeto ade de ama obi a ehun hie bio so obekurukura faka se wo obekurum kes ka kra abo ayeten odi atina ofie ubetumi a download the app no abapa more se wo download a ade ehia wade apese otobia no ubetumi a order ubetua ka na e de abrawo ena wuni phone na sese kura mi hia phone o abapa more for mo ame na ana obo obetobi a chebe sese brunya de ne ba tobi ama masa one time hawo na brunya de ame na se me da obi na won so be da me nya no masa ye studio me wa fo nyina na me nkokoro afo nyina di amanfo de dom me na mtumi de bi adom omo enti afia ama no omo de na so tete easy okay enti odie o frɛ ye ne a ye number e ye 059 338 6133 and 059 339 1848 o fresh our number we are so Miss B over United Kingdom I say hello to everyone Nana Krobea yechiamo Miss B also yechiao we greet you this afternoon from Ghana to London in Shiranen Kawo yade beko hebal ene baby adru no wani da so asa emanensa yade beko hebal wo ho mo a sebe nkuda bi atumo na wumie nko ntumi ngu stroke yade bi de watofom esikire yade bi osabi utumi kura honho no enyeduabo ebi wo ho a na srade tambia dorew ana efie sisi wuntini ni mu bra na yenhwehwe na yemfaduru nkan mo akoko brafo bi abeto ahye mo so a mo ye mo ho hwie nyeyie se ye hernia eye prostate mu hawo ana udompe mu no anya problem kese pa se tre yade na hawa o de bra yade beko hebal na ubenyu ahoto Yaw Asante bekwa dominance zongo frafra hini fie ho your number is 0531 60 2710 0531 60 2710 yade beko hebal another day my pillars me mani mienu onom na de menam omu nyina edi wonom awoda
na jataba dia wa hyeda de asie no nim se menkai na ekwan ye fa so a mekai ne se me hu fast Kofi Twumasi ana se na wo jataba Kofi di na woda na wo de wuni wa woda mumienu nso na mudi bom because na ye wa woda no o de ye call catfish eho ewo cultural center catfish bi wo ho emo mo koye ponte ekre wo ho ponte ekre no nyasam ketu apa de koye wo ho ponte ekre akwa ne boka dan de jatawa boka fa oboka koye ponte ekre wo yi ho no refi aka fe u se bibi sa ho eno nso hye cultural ho na Kofi di ne de that day no ono Kofi bebo omokwa wo birthday mu nti ada na ene de Kofi di ne de a wo de o mpesa obeka nti ya che no nti ene eye jataba awoda happy birthday to you my boss nyankopon hyira wo na onto wo nkwanem oma wo nkwa tenten nimdia wo de tai Asem Beba Dabi echi no oma ne nye kese na mmoro so nhyira ne nka wo busua na entutu anamon so nsie happy birthday jataba afei happy birthday Mr. Twumasi sana mfrew nyankopon hyira wo abrewaba Kofi Twumasi Richmond Twumasi anything ware yenche sa oba men of table no so nhyɛ da nkyɛ nyankopon tutu anamon fansie eneye wa wodai enhyira bi se fata wo wodai mu no oma won sanka me mashas ne wonum wo nyasam ketwa emrantie yi onom ne de nam enti atiefo jataba eni ni nua abrewa Twumasi ene onom mienu nyina eye wodom awoda ena me sakura sakoko kai se dana ye koye oponte ye kre no sa de na sa ye jataba banso ba twi ya ma kan say correct de na ye jataba banso ba eno ano no akwadai ewo Edmonton Alberta Canada memu ye freno Rema Amponsa Daddy's Princess o papa se o ye ne hema prekope wate na ye wa wodai enhyira bia se fata wo yes se Awurade Nyankopon de domo no omfa nomo oma omu anigye emu odo na nyatema fama nipa se da ne da wo nso bebu nipa wate o ya kyede kese ma one wo maame agudie tie neye wa wode me na nei Rema Amponsa of Canada Edmonton Alberta Yankopon hyira wo wate enche ye beba ni aba besra wo ai beba behwemo arofoni adehye moma memfa voice note no a omanfo ede abanu bi efa asemwe ho you know say mame na mon phantom yibibi ni free ho emwame na Latus Enterprise ono de owukumase krudua ya mu enuanom se unyaba kumase a aseda house kwan so ehwa na Latus Enterprise udini dwuma na wi awutie mi se wo pe nioma bi ye papa ebi ti se PVC pipes o pe bent o pe fittings o pe Turkish doors o pe paint o pe chandelier light o pe wall light electrical cables o pe kitchen sink and taps o pe tiles WCs and a normal bad boot ni nyina no Latus Enterprise etobi eye de ye papa ono ne hey eye very modern ono ne hey eye very quality ono ne hey eye very affordable Latus Enterprise so wo pe bathroom nyoma bi te telephone shower ne set o pe complete shower bathtubs jacuzzi basins shower glass corner bath with panel toilet roll holder water closet mirror any water heater de ye papa no o de aburuchira bagana eye Latus home e na abenya bie ye ton pumping machine so
de ye kama nti mu a mo pe pumping machine di mu dwuma no ba bia mu benya bie eye Latus Enterprise ye number nie je frɛ yen na ye monkomo eye 0242 61 6585 0242 61 6585 mo adwen kyerɛ no no de mama yen fan free ha mamo na yen hwɛ ne yon aba de achame Obrempon binana yaw crop yay. Cray. Akrampa Junior Bema wadi na kwami amwakuni adona friend original Nigeria the better contractor papa kuchina mdodo. Incha the nation doctor Mesakra. And I got to abane yeda wadi ase bibia dana konti ebe se de osibi etufo no. Uhria English abebe ni wankutu jem timwani jeno o baby ekoso. Akray Nigeria the make na semini abense me. Still I see me trim. Adi Judy cause as I'm sa o ye no. Na we na kokupi obi awonyam. Ini penso so di nka so aso pepe wanye. O za ko ye de ho. And about Francis have been brothers Accra, Nigeria mechanic jam. Limit way, be the petuntum. See, and that's all called Banana Cacam so some more for yourself and maybe a brand yammy sabi, and yam than any deal. But the woman you are, and yam more for me and boy do man. I don't know what seven and I found common name. Tabasca, then in the Metia, Nigeria, Munya DV latest. The Bema Nidia, I bet was over head about in Nigeria Macron. Great. Hello, Nana. And I'm Pacho. Doctor number and I'm Pachanga. Unfan test me why. Oh, what's happening number? Yeah, so I don't know. Not meant to me, I'm one number. Nana Krobea, the Pacho, Memoaha. Memo Jumapa, Muyama, Ghana mine. New upon from Nah. Miss Rewa, as man I buy an cano. Or boy, who believes and question beer, Nia no is so. Pure opinion. One in your head. Where the who's on him? On Nanya, who they wait the who for rare. Obwa, money in a margin. Obwa, born on Indian answer or Henneba. Namayana Mabano Moncanocre. Sano Modinam. Unya me master, my head name, Namafo catcher, born away me master. Eden womb. Me papa come in Saka. And to enter a live on Becca. I buy no canocre. On canocrepa, bueno, Behacron be more on your dear Nasa or Hacolan, a friend lover boy, Bedamas in a Mishram, Munkos on my passa. Oh, Nana Krobea, but good afternoon. But your friend may call me Fusu. Make us a free London, United Kingdom. Me tear more messages, my whole programs are my sending messages, sending so women share me that. A bamwa de no say Joe Zaki. Let me think party Kwame Fusu. If you are Santimanpo. Now, the entire me ye voice note we say. Me wo a time be wo odium kumasi. That is seen me bomo abaso tech moya dear papa some junior dear abba o abatu mu nyina no mo dimutinti mapa nyame nshamo me double bia o take my phone nyina from director to cleaner as nyame nshamo na ye best NDC from penny phone mo hye wo mo nkrofo tupa so mo yeah hello Nana Krobea Mama highway papa Eme nana mo te say no abegafo nyina jataba ene mai ba kono tuntum ya na wota afre no didin kwa mi afisia oba ade hyamu nyina bomba kope nana awie die aseda na me de da mo kire se jebo ejana bidu na mode mbo amobo ye ene nkyerɛkyerɛ a mo kyerɛkyerɛ Ghana man kwada mpani memo ane maya no suban bi a emire bi atwam no mu wo mu a mo kyerɛ wo mu sɛ sei na wo sɛ mo ye no a dodo no a o mo sɛ obi adi so na mo sɛ bi ye kuro nketwa no bi mu nipa ne de atutwa sɛm
ti wa fam wawu no no se Nyankopon kro ma ba bi ntena wawu Yaw Asante the last man credit your present in the shop Papa Christy our boss from bank na wie mi damas no mo djuma pa mo di boss at man kan no se djuma die ma ya che but kwa fa so busa questions kwa fa so tun djuma no what ye channel to say o boy djuma yi pa nti so bibiara se o kuma ase na wo ba bibiara to take nkabia then you have was why you program ana was in bia fabric Krobea na Asante na won kama no kama so a bi die chama asem na abem ansa no be san na cha wasan to bia fa na se na fa we take FM bia wo biara na Krobea na Yaw Asante be bo ama otumpon na me show biara. Hello. Nanampa chama how. Ananampa cho Nekasefli adansa hotel. Beba cho onya planes ni. Besle nya be mai. Nya be ya baba hoyi. Besle be ma wona na wi. Se ulade nya dom. Nam nya be mai. Won hwa akulai. Ya de nya me de sira no. Ulade se de ye pe yanka. Na obe ya maye. Me de nya be mai se ulade nsa. Se ulade nsa na adwene na koma. Wonya ko ba honko ade. Asede bi wo bia wonhwe no onye mesre no de wlade sre esre no wonhwe no bien so Nyankopon kam ho Krobea am kakra metimi aka ne se ayeye ni abaye no ka bibi se oni abrant ni hie mu akire ho man sana ne papa ye se onfiri ekrum no mramachiro ye BC no obi a wo no ha nti o se ho no coin de ko hu ye no hu se ne mensi so se den amba e woni nkasa ye nim no ana oye obo ne fada adine so beso eden oba ekuru na obeden obetro ama panso eden eti ase if so no school hu hia no ti question is say osanso e ka say ya brantie ya oye pop na ma ne hunu say osanso enyuma no which is which no onim already say wanyum dada na say abrantie na ma ne hunu na abrantie na ma ne hunu ye no na etisɛn wanya na ho kwan ansa na wode hunu na say bibia etisa and area nso Nyankopon kam ho Krobea na Krobea good afternoon na what is a free baby queen because a free quarters market. The masinage mapa moye boa my Ghana. I mean, so in Shiram, ATM pan ye view quarters market ATM. You Shiram pan ned mapa moye boa my Ghana. Nana, imama ho, me gidi sa mo hoye. Ye ho yanko pandom, enso ye ho ye wa sawanse. E pa cho ewie masen bisa me di bisa baaya ne se. Time POP who so onyem no na ye funu na design e di aboso mesen na na masen bisara no Krobea good afternoon Chamini de osage kasafri and man pola sepe ke asemi de oi when you kakra wum no kan kra wonum no hu de pe na poi POP de on na bibi ere no hu se onyim and also yet in our election warehouse ubo adwuma mka se ubo adwuma kura kana mka se Asem Beba Dabi kura hello akra mema wa ha me didn't was say man recent things me tell free from us Kumasi me bo ma baso pa no dwuma dia modi bo Asante man Ghana man me chia bibia na me shiramo me didn't was say man recent things from us Kumasi madam. Good afternoon. Krobea never for Mediana Mudaso, as a free Asia there. Krobea, is our monkey and some Krabaya, I do okay, candy. I say to Tracy BC, if you say, I say, can was have a listening in this stage. We say we did. The case be a demon, but her master will be okay. A branch and so hanging about only D. I won't so help run our hand, so hand to swan any. Okay, mate medamase na enawia yi me tonfie eye krom fie efie a ewo krom pe na ewo mu adankora nsia a 6-bedroom house ena me ton eye fikese ewo 1 master bedroom ewo wardrobe room toilet and bath ahodo
ɛne ɛwɔ other 2 bedrooms a emu bia nso toilet and bath ka ho yɛsan wɔ single room self contained yɛ no nso hyɛm 6 bedroom house ɛwɔ kurom pɛɛ kitchen ɛka ho atwema koforidua kumase ha atwema koforidua ebu akwanie atwema koforidua nie ona safie yi wa adofo ye ton medinkin aka kire so obi nton na kokko de kwa eye fikese asase nso dani mu kama ya se woto a ebeboa wo ebo ne da fom pa enti se wani je ho se woto safie ya Mr. Rogers number na fresi se ya eye 0241 198922 0241 198922 and 0547 01 9763 ofresa number we ya obeje so no ne wakasa afa ho awia midima for herbal clinic eye Dr. Time da so se wo ba kumasi abu akwa agogo a eho na papa do udi ne dwuma se wo ye obi a yade akyekyere wo yade de wahye sebe demu atu punum ya wo ye wo hwea enyeye wanante achinchina bre ahoto ama bra midima for herbal clinic na one Dr. Time da so emebompu ni mpu mo a hepatitis A B and C hamo stroke yade etete wanya kidney mu hawo emre wo mpema na infections na etete wo wanya low sperm count ana wutumi ni obashi ya hunsuo ntumi nyem no o prostate na yekese minu aba wo pa wo na wunya eye hernia stomach ulcer fibroid diabetes ana ensebuo mu yawo wanya issues wo ensebuo mu odi anante sikade watria bi ane megitum umma midima for herbal clinic brana papa ne mfa time onto yade ne so ma wate ne number eye 0244 77 4282 and 0245 61 6336 3P garlic mixture eye dru na piwak natural health for and it is dru yaba onuaba ma wutie me a enioma nkoyie woni padua mu yade de ya wo otamfo kura mensre yade ma no ate yade ya de bia wote yawo wapone waposo yawo nko a woda sori a wo bre wunya 3P garlic mixture no mo ebeboa wo o blood pressure ne wo high e wo low enya depa o cholesterol wo soro we immune system ne nyadwuma yenti yade diwa afrusane oni padua ne tumi honho no se wunya 3P garlic mixture ne bi na so no mo a eboa masra de tamu asisi ntini mu no ne nyina yi free ho ba bi ato aduro bi akọ abenya bi onti bibi ase de afre ye 0248 92 8824 and 0201 000021 ya Bolivia Enterprise for the future life smart food onomo de saya de kire se eye aduane ne san ye duro ahode nuro ahye se aduane mu matonchom ye wo vitamins ni minerals 23 ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium ye wo fiber protein ne energy ni nyina bi wo future life smart food enuane mu de ye kan se beka wo yade no kire yen ye mawo aduane e san ye duro na obedi na be san wo yade ye wo kumasi sofo line alignment ye ne multi home dia nimhwe frɛ yen wo 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and now we are fit homeopathic clinic and so ewo ahenema kokoben Obenjo Max Company 18 junction ne so and a fit homeopathic clinic edini dwuma anuanom onum wo mfidie mapa odidi wo dwuma enti wona physiotherapy akoponja ne massage kwa so yaw biara wo nipadua ne nemu no ebeko oye detoxification otwe fifri nipadua ne mu obi ho asroku yade de na to form obi ayemre wo mpam asikyire yade arthritis sasabro enemu yade anani ho hawo wanya typhoid na hepatitis odi ebra fit homeopathic clinic ye nhwehwemu no enro nketenkete ebe yaw wadwuma ya number nie freye ne no nkasa 0244 583859
ɛna 0275 969414 Faith Homeopathic Clinic. ɛna wiei awodadie mu nkyia nkɔma wo yɛfrɛ wo sister Annette o Berlin Germany. ɛna wiei Annette wanya afeko ɛde aka omfie ho na unua Angie ɛne ahintasɛm abusua ne nyinaa sɛ ɛnɛ ɔsrɛ Nyankopɔn nhyira ɛne n'ahobambɔ sɛ nka wo. Happy birthday to you. Oba de achia me akra brem akra me da se yenchia yetiefo nyina na memmo na poso ensem wom akra ne edi nkan Krobea Asante kotoko se obetwa nkontompo ni wahurihuri no de ene nkaka no kre na ejina ho ure wate ya nyina wono hu ze ne ho akere ne papa sa nkontompo ba ko a opese wotwa nti no ensem bisa ne ba ye no na wo posa onzo omo de text messages ba ye ne voice note nyina ho no nko a na omo ebo nti ye se obeka no kre chen se obetwa nkontompo fi se wo ye de ya boni ensuma ebe pie wo ba ye bisa we no aka no kre ane se ni sei enti na obi kunu eduru ba bi no na mepe na asem opa mu ka no gben it is all the wada se na etie bia na ebe pie na se be ye na ete ya no so ye nyankwada enti ye wo se wo di sie so ne enim ba bi a akwakoduru enyina enti ye no we san ka ho ma ye to ye nsa frɛ obi no so won kasa wo so won ma ya na ye me ya efirisa ba de sa ye no kure bebre piem se krate no ankasa enka be ye den se enka ye behunu enukure wo mu ewo mu se na ye mu bi de ne ye hunu ne ye de ne abu na enso so enka no kure trodo ne de enka de wokɔ atan de oba atan ene atan trodo no abrante na am ya behu sa ampa fi de bi sa no se ane woni ma ye bibi da efirisa se be ye nyankwada se akwada won wo da o se de na o se wonu kwa ne ka kire me se wonyem ene ade ne nyina na kire se enye no kura fe wo se ebi o me nofo ene mafu den na ohu wo nofo no wafu a ebi na atare ne da me ho we nyina no na ye ade a na ye hu ni se nkondompo because niema be ma woni ema no na ye ade ene na obra pa honkra bi o hwe wanim kwakora no a otimi hunu na mema de ye ntai hunu ansa na ye be hu no na bibi asi ada say ebe so onufu mu ana ebe hu se wafu ana ho hye ana de na menua yi ebobo so obie no enti ansa na abe hu wezu nyese obi na mabonten kwa otu wani ana onze ne ho ayehye ana se ne nofo ahyehye ana se na fu ayekese gese de ne de no apie enti na we ni nyina no eye niema na e kire se enye nokure bi ena na ewo mu